Mose nwoma etosu mienu ana Exodus. Exodus tibako. Na yenom ne Israel ma wone Yakob ba Misrim no din. Wo mu biara ne ne fiefo na ebae. Reuben, Simeon, Lewi ne Juda, Isaka, Sebulon ne Benjamin, Dan ne Naphtali, Gad ne Aser. Na Akra wofri Yakob asene mu nyinaa ye Akra aduoson. Na Yosef wo Misrim dada. Na Yosef ne nuanom nyinaa ne won bresofo no nyinaa wuyi. Na Israel ma no wowoe. Na wodori bebre. Na wonase chene. Na won ho ye den papaapa. Na woye asase ne so ma. Na ohene foforo bi sori Misrim a na onim Yosef. Na okatre ne man se, hwe Israel fo no doso na won ho ye den sene yen. Momra ma ye ne won ni nyansa mu. Na wa noso na se ese bi ba wankoka yinatamfo ho ne yen ameko na wansori asasi so anko. Na wosisi won so adwumayofo so mpanimfo se won fa ne swade a emu yeduru nhye won so. Na wokyekire adekurankuro Python ne Ramses ma Pharaoh. Nanso dodo a wo hye won so no dodo ara na wodoreye na wotreye na Misrifo suro Israelfo no na wode nyadie ya di Israelfo na woma wona setna funu won wodote ne ntaya ho adwuma a eyeden ne afuom adwumayo ahodo nyinaa ne nnwuma ahodo nyinaa mu nyadie ya wode di won mu. Na Misrim hene ka kire Hebrewfo awogifo a wo mu baako din de Sifra na obaako din de Pua no se, Samo kwaje Hebrewfo ma wo na muhunu adwa no so se oyo barima munkuno na se oyo ba de a moma no ntenase. Na awogifo no suro Onyankopɔn enti wanyo se de Misrim hene ka kire wo no na mmom woje merima no nkwa. Na Misrim hene frɛ awogifo no ka kire won se, adenti na moyo saa na moma merima no tenase. Na awogifo no ka kire Pharaoh se, Hebrewfo man te se Misrimfo ma efri se won de woye primprim awogifo no nya nuru won chen no na wawo dada. Enti Onyankopɔn ne awogifo no di no yie. Na nkrofo no dɔso ara na woye din yie. Na esade se awogifo no suro Onyankopɔn ti ɔma won afie mu yie. Ɛna Pharaoh hyɛ ne man nyinaa se, obabani biara obawo no no monkoto no ntwene subonten no mu na mama nyinaa de moma wantena ho. Exodus timienu. Na obarima bi a ofri Lewi fie kɔware Lewi baba bi. Na ɔbaa no nyinsene na ɔwo obarima. Na ohunu se ne ho yefe no ɔde ne sie abosome miensa. Na ontimi nkra ne bio no ɔfa mewa adaka bi de ama ne ɛhye sra ho. Na ɔde abofra ne tumu. Na ɔde kɔto wura mu wɔ asuo no ano. Na ne nua ba akogina atwitiri se ɔrehwɛ de ɛbɛyɛ no. Na Pharaoh baba sane ba asuo no ano adware. Na ne ma ware pase asuo no nsunua. Na ohunu adaka no wɔ wura no mu no. Osma na ba wa se onkɔfamra. Na obue suo no ohunu akokoa no. Na hwɛ na ɛyɛ abarima a ɔresu. Na ɔyɛ ne mɔbɔ na ɔse, Hebrewfo ma no binie. Ɛna ne nua ba no ka kire Pharaoh baba no se, Menkɔ frɛ Hebrewfo ma no mu nofumafo bi memrɛw. Na wɔmɛma akokoa no nufo ma wo ana. Na Pharaoh baba no ka kire ne se, Kɔ. Na ababa no kɔkɔfrɛ abofra no na bae. Na Pharaoh baba no ka kire ne se, Fa abofra yi kokoma no nufo ma me na metua wo ka. Na ɔbaa no fa abofra no kɔma no nufo. Na abofra no nyini. Na ɔde de kɔma Pharaoh baba no na ɔdane ne ba. Na ɔto ne din Mose efiri sɛ ɔse, Nsuo mu na meyi no friye. Na Mose nyini ye no dabi ofriadi kɔ ne nuanom nkyɛn sɛ ɔrekɔhwɛ wɔ n'adwumayɔ no. Na ohunu sɛ Misrini bi rebro ne nuanom bi a ɔyɛ Hebrini. Na ɔhwɛ ha ne ha na ohunu sɛ obiara ni hɔ no ɔbɔ Misrini no kum no. Na ɔde ne sie anwea mu. Na ade akyiɛ no ofriadi
Na hwɛ, na Hebrewfo baanu reko. Na ɔka kyerɛ die odifo no sɛ, Adenti na wo bro wo yɔnko. na ɔse, Hwan na ɔde wo sii yɛn so otitire ne osennifo? Wopɛ sɛ wukume sɛdeɛ wukum Misrini no anaa? na Mose suroe na ɔse, Ampara asɛm na pue. na Faro tee asɛm yi no, anka ɔrehwehwɛ Mose aku no. Nanso Mose dwane firi Faro anim kɔtenaa Midian asase so. Na ɔtenaa asubra bi so. Nso na Midian sɔfo wɔ mama baason. Na ɔba bɛtoo nsuo de hyehyɛɛ adaaseɛ no amaama sɛ wɔrema wɔn agya nwan anom. Na nnwanhwɛfoɔ bi ba bɛpamoo wɔn. Na Mose sɔre boaa wɔn, na ɔmaa wɔn nwan no nomee. Na wɔbaa wɔn agya Reuel nkyɛn no, ɔkaa sɛ, ɛyɛ dɛn na ne deɛ maba ntam sɛ yie? na wɔse, Misrini bi na oyii yɛn firi nnwanhwɛfoɔ no nsam, na wɔtoo nsuo mpo maa yɛn, na wɔmaa nnwan no nomee. na ɔka kyerɛɛ ne mamaa no sɛ, Na ɔwɔ he? Adɛn na mugyaa ɔbarima no hɔ? Monkɔfrɛ no na ommedidi. na Mose penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena, na ɔde ne babaa Sipora maa Mose. Na ɔwoo ɔbabani. Na Mose tu ne din Gersom, aseɛ ne baabi hɔhoɔ. Ɛfiri sɛ ɔse, Mayɛ hɔhoɔ wɔ ananafo asase so. na nna dodoɔ yi mu no, ɛbaa sɛ Misrihene wui. Na ɛsom no nti, Israelfo no sii apini. Na wosu frɛe, na wɔn som no mu sufrɛ no koduruu Onyankopɔn anim. Na Onyankopɔn tee wɔn apinisie no. Na Onyankopɔn kaee n'apam a ɔne Abraham ne Isak ne Yakob pamoeɛ no. Na Onyankopɔn hwɛɛ Israelfoɔ no, na Onyankopɔn hunui. Exodus timiɛnsa. Na Mose rehwɛ n'ase Yetro Midian sɔfoɔ no nwan. Na ɔkaa wɔn de wɔn kɔɔ ɛsrɛ no akyiri no hwaa. Na oduruu Onyankopɔn bepɔ Horeb ho. Na Awurade bɔfoɔ bɛyii ne ho adi kyerɛɛ no wɔ nkyɛkyerɛ bi mfimfini gyaframa mu. Na ɔhwɛe na hwɛ, na nkyɛkyerɛ no redɛre, nanso na nkyɛkyerɛ no nhye. Na Mose se, Yei deɛ mɛmma no makɔhwɛ ahwɛdeɛ kɛseɛ yi. Adekodeɛ a enti nkyɛkyerɛ no nhyeɛ. na Awurade hunu sɛ wama ne rehwɛ no. Onyankopɔn firi nkyɛkyerɛ no mu frɛɛ sɛ, Mose, Mose. na ɔse, Minie. ɛna ɔse, Ntwimpini ha, yi wo nan mpaboa, na deɛ wugyina hɔ yɛ asase kronkron. na ɔkaa sɛ, Mene w'agya Nyankopɔn no, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn no. ɛna Mose kataa n'ani, ɛfiri sɛ na osuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn. Na Awurade se, Ampa ara, mahunu me man a ɛwɔ Misraim no amanehunu, na wɔn soa wɔn so ahwɛfoɔ enti wosu frɛ no, mate. Na mahunu wɔn amanehunu. Na mesane sɛ merebeyi wɔn Misrifoɔ nsam, na matu wɔn afiri asase no so akɔ asase pa a ɛtrɛ so, asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ. Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ tenabea hɔ. Na afei hwɛ, Israelfoɔ nso frɛ no adu m'anim, na mahunu ɔhaw a Misrifoɔ de haw wɔn no nso. Na afei bra, na mensoma wo Faro nkyɛn, na kɔyi me man Israelfoɔ no firi Misraim. na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Hwan ne me a merekɔ Faro nkyɛn makɔyi Israelfoɔ afiri Misraim? na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Medi w'akyi, na yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ sɛ me na mesoma wo. Wonya yi ɔman no firi Misraim ba a, mobɛsom Onyankopɔn wɔ bepɔ yi so. na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Na sɛ meduru Israelfoɔ nkyɛn, na meka kyerɛ wɔn sɛ, mo agyanom Nyankopɔn asoma me mo nkyɛn, na wɔka kyerɛ me sɛ, ne din de sɛn a, sɛn na mense wɔn? na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose sɛ, Miara ne miara. na ɔse, Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, miara na asoma me mo nkyɛn. na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose bio sɛ, Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn na wasoma me mo nkyɛn. Yei ne me din de kosi daa, na yei na ɔmfa nkae me awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Kɔ, na kɔboaboa Israel mpanimfoɔ ano, na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham, Isak,
ne Yakob Nyankopɔn no ayi ne ho akyerɛ me se hwɛ na mabɛhwɛ mo ne deɛ ɔreyɛ mo wɔ Misraim no na me se meyi mo afiri Misraim amanehunu no mu akɔ Canaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase so asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ no na obetie wo ne na wo ne Israel mpanimfoɔ nkɔ Misraim hene nkyɛn nkaka nkyerɛ no sɛ Awurade Hebrewfoɔ Nyankopɔn abɛhyia yɛn enti yɛsrɛw ma yɛnkɔ ɛsrɛ so nansa kwan nkɔbɔ Awurade yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ na me deɛ minim sɛ wɔde nsa a ɛyɛ den hyɛ Misraim hene mpo a ɔremma mo kwan nkɔ enti mɛtene me nsa de ma wanwadeɛ a mɛyɛ wɔ hɔ no nyinaa mabɔ Misraim na ɛno akyiri na ɔbɛma mo akorɔ na mɛma ɔmɛyɛ anim abɛnyam wɔ Misraimfoɔ anim na ɛbɛba sɛ mobɛkorɔ no morenkɔ no nsapan na mmaa misabisa wɔn afipamfoɔ ne wɔn afitenafoɔ nkyɛn dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ ne ntoma na momfa nhyehyɛ mo mmabarima ne mo mmamaa na Misrifoɔ no ma no nyɛ mo asadeɛ. Exodus 9. Na Mose buaa sɛ nanso hwɛ wɔrenyimi nni na wɔrentie me ne na ɔbɛka sɛ Awurade nyi ne ho nkyerɛ wo na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ ɛgye na ɛwɔ wo nsɛm yi na ɔse poma na ɔse totwene fam na ɔtotwene fam na ɛdanee ɔwɔ na Mose dwane firi ne ho na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ tene wo nsa so de dua mu na ɔtene ne nsa kyerɛ no na ɛdanee poma wɔ ne nsam deɛ ɛbɛyɛ na wagye adi sɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn Abraham Nyankopɔn Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn no ɛyɛ ne ho akyerɛ wo ne no na Awurade ka kyerɛ ne bio sɛ fa wo nsa hyɛ wo kukum na ɔde ne nsa hyɛ ne kukum na oyii na hwɛ na ɛho agu kwata fitaa sɛ sutrema na ɔse fa wo nsa sane hyɛ wo kukum na ɔsane de ne nsa hyɛ ne kukum na oyi firi ne kukum na hwɛ adane sɛ ne honam ara na sɛ wanye wo ani na wantie ka ne nsɛnkyerɛnneɛ no ne a ɔbɛgye nsɛnkyerɛnneɛ ɛtɔ so mmienu no ne adi na sɛ wanye nsɛnkyerɛnneɛ mmienu yi ani na wantie wo ne a ɛne ɛkɔsa asubɔnten no mu nsuo kɔhwie gu asase pɛsɛɛ so na nsuo a wosaa no asuo no mu bɛdane mogya wɔ asase pɛsɛɛ no so na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ wokyɛw ni Awurade me deɛ ɛde bɛsi nnɛ ana efiri bra wo ne wakoa kasa yi ma no nte me kasa yɛ nyaa na metɛkyerɛ ma yɛduru na Awurade ka kyerɛ no sɛ hwan na wɔyɛ onipa ano anaasɛ hwan na wɔyɛ emum anaa osutifoɔ anaa odihunufoɔ anaa onifrani ɛnyɛ me Awurade yi na afei kɔ na mmiara medi wano akyi na makyerɛ wo deɛ ka na ɔse wokyɛw ni Awurade fa deɛ wopɛ sɛ wosoma no nsa so soma ɛna Awurade bufu Mose na ɔse minim sɛ wo nua Aaron Lewini no nim kasa na hwɛ wafrɛ de rebehyia wo na sɛ wohu wo a na koma bɛtɔ ne yam na kasa kyerɛ no na fa nsɛm no hyɛ n'anum na me deɛ medi wano ne n'ano akyi na makyerɛ mo deɛ monyɔ na ɔnkasa wano nkyerɛ ɔman no na ɔbɛdane wano na wadane no Onyankopɔn na poma yi a wode bɛyɛ nsɛnkyerɛnne no fa kura wo nsɛm na Mose kɔe na ɔsane kɔɔ n'ase Yetro nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ no sɛ ma mensane menkɔ me nuanom a wɔwɔ Misraim no nkyɛn menkɔhwɛ sɛ ɔda so tete ase anaa na Yetro ka kyerɛ Mose sɛ fa asomdwie kɔ na Awurade ka kyerɛ Mose wɔ Midian sɛ sane kɔ Misraim ɛfiri sɛ nnipa a na ɔrehwehwɛ wo aku wo no nyinaa awuwu na Mose faa ne yere ne ne mma de wɔn tenatena mfunumu so na ɔsane baa Misraim asase so na Mose faa Nyankopɔn poma no kurae na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ sɛ wosane kɔ Misraim a hwɛ na yɔ anwanwadeɛ a mede mahyɛ wo nsa no nyinaa Farao anim na me deɛ mɛpirim n'akoma na ɔremma ɔman no nkɔ na ka kyerɛ Farao sɛ sɛdeɛ Awurade sie nie mabakan ne Israel na mese wo sɛ ma me ba nkɔnkɔso me na sɛ woampene ama no ankɔ a hwɛ me deɛ mɛkum w'abakan na Awurade bɛtoaa no ɔkwan so asoɛyɛ pɛɛ sɛ oku no
Ena Sipora fa atwerɛboɔ de twa ne ba no twetia na ɔto twene ne nase kan sɛ, woyɛ mogya ayeforo kunu ma me. Ɛna ogyaa no. Ɛno na twetietwa no nti ɔkaa sɛ, mogya ayeforo kunu ne wo. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, kɔ ɛserɛ so kɔhyia Mose. Na ɔkɔkɔtoo no wɔ Nyankopɔn bepɔ no ho, na ɔfii n'ano. Na Mose kaa Awurade nsɛm a ɔde asoma no nyinaa ne nsɛnkyerɛnne a ɔde ahyɛ ne nsa no nyinaa kyerɛ Aaron. Na Mose ne Aaron kɔkɔboaboa Israelfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa ano. Na Aaron kaa nsɛm a Awurade ka kyerɛɛ Mose ne nyinaa kyerɛɛ wɔn. Na ɔyɛɛ nsɛnkyerɛnne no wɔ ɔman no anim. Na ɔman no gye dii. Na wɔtee sɛ Awurade abɛhwɛ Israelfoɔ, na wahunu wɔn amanehunu no. Wɔbɔɔ wɔn mu ase sɔree. Exodus tinum. Na ɛyɔe no, Mose ne Aaron kɔɔ Faro nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, ma me man nkɔ na wɔnkɔhyɛ fama me wɔ ɛserɛ so. Na Faro se, hwan ne Awurade a metie ne ne na mama Israel akorɔ? Minnim Awurade no, na Israel nso merema wɔnkɔ. Na wɔse, Hebrufoɔ Nyankopɔn abɛhyia yɛn. Enti ma yɛnkɔ ɛserɛ so nansa kwan, na yɛnkɔbɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ, na wɔamfa owuyade anaa nkrantɛ a metua yɛn. Na Misraimhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na mo, Mose ne Aaron, muyi ɔman no firi wɔn nnwuma ho? Monkɔ mo adwuma so. Na Faro kaa sɛ, Monhwɛ, afei nnipa no adɔɔso wɔ asase no so, na modepɔn wɔn afiri wɔ adwumayɔ mu yi. Na da no ara, Faro hyɛ ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no sɛ, Momma ɔman no ɛserɛ a wɔde bɛyɔ ntayaa no bio sɛ akane no. Wɔn ara wɔnkɔboaboa ɛserɛ no mfa. Na ntayaa dodoɔ a na wɔyɔ daa no, monye wɔn, monye so bi, ɛfiri sɛ wɔyɛ anihafoɔ. Enti na wosu sɛ, ma yɛnkɔ nkɔbɔ yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ no. Momma wɔn adwuma a mu yɛ duro na wɔnyɔ, na wɔantie nsɛnhunu. Na ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no firi adi bɛka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Faro sie nie, meremma mo ɛserɛ biom. Mo ara monkɔpɛ ɛserɛ wɔ deɛ mubenya bie. Na mo adwuma no nso wɔrente so hwee. Ɛna ɔman no bɔ petee Misraim asase nyinaa so kɔboaboa ayuo ntwakaeɛ ano de yɛ ɛserɛ mesemese no. Na akafoɔ no piapia wɔn kaa sɛ, Munwie mo dakoro adwuma wɔ ne bere mu sɛ bere a na ɛserɛ hɔ no. Na wɔhwee Israelfoɔ ahwɛfoɔ a Faro adwumayɔ so ahwɛfoɔ de asisi wɔn soɔ no kaa sɛ, Ɛdeɛ nti na moanwie ntayaa a wahyɛ mo nnɛ ne nnora no nyinaa sɛ akane no. Ɛna Israelfoɔ ahwɛfoɔ no ba bɛsu kyerɛɛ Faro sɛ, Ɛdeɛ nti na wo ne wo nkoa redi no saa? Wɔmaa wo nkoa ɛserɛ biara. Nso wɔse, yɛnyɔ ntayaa, na hwɛ, wahwe wo nkoa. Nso ɛyɛ wara wo nkurɔfoɔ no mfomsoɔ. Na ɔse, Ɛnihafoɔ na moyɛ. Enti na mo se, ma yɛnkɔ nkɔbɔ Awurade afɔdeɛ. Enti monkɔ nkɔyɔ adwuma, na ɛserɛ deɛ, wɔremma mo. Nso ntayaa no dodoɔ deɛ, mobɛma ara. Na wɔkaa sɛ, Munyi mo dakoro adwuma mu ntayaa no so ara da no. Israelfoɔ adwumayɔ so ahwɛfoɔ no hunu sɛ amanneɛ na ato wɔn. Na wofiri Faro nkyɛn reba no, wɔbɛtoo Mose ne Aaron a wogyina hɔ rebehyia wɔn. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade nhwɛ mo mmu atɛn, sɛ moama yɛn ho abɔn wɔ Faro ne ne nkoa anim, na mode nkrante ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔmfa nku yɛn. Na Mose sane baa Awurade nkyɛn bɛkaa sɛ, Awurade, adɛn na wayɛ ɔman yi bɔne sɛ yie? Adɛn na wosoma me yi? Na ɛfiri bere a mebaa Faro nkyɛn na mede wo din me ne no kasaeɛ no, wayɛ ɔman yi bɔne, na wo nso wonyee wo man. Exodus tinsia. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Afei ansa na worebɛhunu deɛ mɛyɛ Faro. Ɛfiri sɛ ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma wɔn ma wakɔ, na ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma no apam wɔn afiri n'asase so mpo. Na Onyankopɔn ne Mose kasae na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mene Awurade. Na miyi me home kyerɛ Abraham ne Isaac ne Jacob sɛ Onyankopɔn twe di ampɔn. Na me din Yahweh no deɛ, mama wɔamfa nhome. Nanso mama mapam a me ne wɔn pam yɛ no agyina. Sɛ mede Kanaan asase a ɛyɛ wɔn ahɔhobea asase a
ɔyɛɛ so ahɔhoɔ no bɛma wɔn. Nanso mate Israelfoɔ a Misrifoɔ di wɔn nya no apinisie, na makae mapam no. Ɛno nti ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, mene Awurade, na mɛgye mo afiri Misraim nnesoa no ase, na mayi mo afiri wɔn nyadie no mu. Na mede basa a atene ne atemmu akɛseɛ magye mo, na mɛfa mo mayɛ me man, na mayɛ Onyankopɔn ama mo. Na moahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn a wɔgyee mo firi Misraim nnesoa ase no. Na mede mo bɛkɔ asase a memaa me nsa so sɛ mede bɛma Abraham ne Isak ne Yakob no so. Na mede bɛma mo sɛ agyapadeɛ, mene Awurade. Na Mose kaa saa kyerɛɛ Israelfoɔ no, nanso ahometeɛ ne nkoasom denden nti wɔantie Mose. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔka kyerɛ Misraim hene Faro sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na Mose kasae wɔ Awurade anim sɛ, hwɛ, Israelfoɔ ntie me, na bɛyɛ dɛn na Faro bɛtie me a meyɛ ano mu momonoto yi? Na Awurade de Mose ne Aaron kasae. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔ Israelfoɔ ne Misraim hene Faro nkyɛn nkɔyi Israelfoɔ no mfiri Misraim asase so. Yenom ne wɔn agyanom afie mu atitiri. Israel abakan Ruben ma ne Hanok ne Palu, Hesron ne Kami. Yenom ne Ruben musua. Na Simeon ma ne Yemuel ne Yamin, ne Ohad, ne Yakin, ne Soha, ne Sola, ɔyɛ Kenani baabiba. Yenom ne Simeon musua. Na yenom ne Lewi madin wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Gerson ne Kahat ne Merari. Na Lewi mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Gerson ma ne Libni ne Simeai ɛwɔ wɔn musua hodoɔ mu. Na Kahat ma ne Amram ne Isha ne Hebron ne Usiel. Na Kahat mfie a odiiɛ yɛ mfie 133. Na Merari ma ne Mali ne Musi. Yenom ne Lewi musua, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Na Amram fa n'agya nua Yokobed waree, na ɔwɔ Aaron ne Mose maa no. Na Amram mfie a odiiɛ yɛ mfie 137. Na Isha ma ne Kora ne Nefeg ne Sikri. Na Usiel ma ne Misiel ne Elisafan ne Sitri. Na Aaron fa Aminadab babaa Elisaba a ɔyɛ Naason nua waree, na ɔwɔ Nadab ne Abihu. Eliasa ne Itamar maa no. Na Kora ma ne Asel ne Elkana ne Abiasaf. Yenom ne Kora ma musua. Na Aaron ba Eliasa fa Putuel ma mu bi waree, na ɔwɔ Pinehas maa no. Yenom ne Lewifoɔ agyanom atitiri sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenom ne Aaron ne Mose a Awurade ka kyerɛɛ wɔn sɛ, munyi Israelfoɔ mfiri Misraim asase so. Sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ no, wɔn ne wɔn a wɔne Misraim hene Faro kasaa sɛ wɔbɛyi Israelfoɔ afiri Misraim akorɔ no, Mose ne Aaron nie. Na da a Awurade ne Mose kasaa Misraim asase soɔ no, Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mene Awurade, ka deɛ mɛka makyerɛ wo nyinaa kyerɛ Misraim hene Faro. Na Mose kaa no Awurade anim sɛ, hwɛ, ano mu momonoto ne me, na bɛyɛ dɛn na Faro bɛtie me? Exodus 10. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, madane wo Onyankopɔn ama Faro, na wo nua Aaron bɛyɛ wo diyifoɔ. Wo deɛ, wobɛka deɛ mehyɛ wo nyinaa, na wo nua Aaron bɛka kyerɛ Faro sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na me deɛ, mepirim Faro akoma, na mama me nsɛnkyerɛnneɛ ne m'anwanwadeɛ adɔɔso Misraim asase so. Nanso Faro rentie mu, na mede me nsa bɛto Misraim so, na mayi m'asafo, me man Israelfoɔ no, afiri Misraim asase so wɔ atemmuo akɛseɛ mu. Na sɛ metene me nsa wɔ Misraim so, na miyi Israelfoɔ firi wɔn mu a, na Misrifoɔ bɛhunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron yɛɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no, saa ara na wɔyɔɔɛ. Bere a wɔne Faro kɔkasaeɛ no, na Mose adi mfirinhyia 20, na Aaron nso adi mfirinhyia 23. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ Faro ka kyerɛ mo sɛ monwa anwanwadeɛ bi a, ɛno deɛ ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no to fam wɔ Faro anim,
na ɛbɛdane ɔtweaseɛ. Na Mose ne Aaron kɔɔ Faro nkyɛn kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Na Aaron de ne poma no too fam wɔ Faro ne ne nkoa anim, na ɛdane ɔtweaseɛ. Na Faro nso frɛfrɛ anyansafoɔ ne ntafoɔyifoɔ bae. Na wɔn Misrim akɔmfoɔ no nso de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na wɔn nyinaa de wɔn poma totoo fam, na ɛdane atweaseɛ. Nanso Aaron poma no memenee wɔn poma no. Na Faro akoma pirimii ara, na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Faro akoma yɛ den, ɔmpene sɛ ɔman no bɛkorɔ. Kɔ Faro nkyɛn anɔpa, hwɛ, ɔrefiri adi akɔ asuo no ano. Na kogyina asuo no ano hyia no, na fa wo poma a ɛdanee ɔwɔ no kura wo nsam. Na ka kyerɛ no sɛ, Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, na wasoma me wo nkyɛn sɛ, ma me man nkɔnkɔsom me ɛserɛ so. Na hwɛ, wontie de abedu sɛsɛ. Sɛ Awurade sie nie, yei na wode behunu sɛ mene Awurade. Hwɛ, mede poma a mekura yi merebɔ asuo yi mu nsuo mu, na ɛbɛdane mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo no bɛwuwu, na nsuo no bɛbɔn, na Misrifoɔ bɛkyiri sɛ ɔbɛnom asuo no mu nsuo. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma na tene wo nsa wɔ Misrim nsuo so, wɔn nsubɔnten so, wɔn asuo so ne wɔn ntareɛ so ne wɔn nsuo a ɛtaataa hɔ nyinaa so. Na ɛnane dane mogya, na mogya aba Misrim asase nyinaa so, nnua adeɛ ne aboɔ adeɛ mu. Na Mose ne Aaron yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Na ɔmaa poma ne so. Na ɔde bɔɔ nsuo a ɛwɔ asuo no mu no wɔ Faro ne ne nkoa anim. Na nsuo a ɛwɔ asuo no nyinaa danee mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo no mu wui. Na asuo no bɔnee. Na Misrifoɔ antumi anom asuo no mu nsuo. Na mogya kataa Misrim asase nyinaa so. Na Misrim akɔmfoɔ de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na Faro akoma pirimii ara, na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Faro danee ne ho kɔɔ ne fie, na wɔamfa yei nso anto n'akoma mu. Na Misrifoɔ nyinaa tutuu asuo no ho mmura sɛ wɔrepɛ nsuo anom, efisɛ na wɔntumi nnom asuo no mu nsuo. Na Awurade bɔɔ asuo no akyiri no, nanso betwaa mu. Exodus 10:8. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Faro nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Awurade sie ni, ma me man no nkɔnkɔsom me. Na sɛ wampene ama wankɔ a, hwɛ, mede mponkyerɛni bɛha w'asase nyinaa, na asuo no bɛdɔre mponkyerɛni menyamenya. Na wafoforo aba wo fie, ne wo dabikyire, ne wo mpa so, ne wo nkoa afie, ne wo nkurɔfoɔ mu, ne w'afononoo mu, ne wo mmɔre nkuduru mu. Na wo ne wo manfoɔ ne wo nkoa nyinaa so na mponkyerɛni no bɛforo aba. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no, na tene wo nsa nsubɔnten ne asuoso ne ntareɛ so, na ma mponkyerɛni mmra Misrim asase nyinaa so. Na Aaron tenee ne nsa wɔ Misrim nsuo so, na mponkyerɛni ba bɛkataa Misrim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm no yɔɔ saa ara maa mponkyerɛni foro baa Misrim asase so. Ɛna Faro frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, mompa Awurade kyɛw na onyi mponkyerɛni no mfiri me ne me man so, na mɛma ɔman no akɔbɔ afɔde ama Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Faro sɛ, wara kyerɛ me da ko a enkosie na mempa kyɛw me ma wo ne wo nkoa ne wo man, na onyi mponkyerɛni no mfiri wo ne wo fie so, na wɔnka asuo no nkwara mu. Na ɔse, ɔkyena. Na ɔse, ɛnyɛ sɛdeɛ waka no, na wahunu sɛ biara nni hɔ a ɔte sɛ Awurade yɛ Nyankopɔn. Na mponkyerɛni no bɛfiri wo ne wo fie ne wo nkoa ne wo man so, asuo no mu nko ara na ɔbɛka. Na Mose ne Aaron firi Faro anim kɔe. Na Mose teɛ mfrɛ Awurade wɔ mponkyerɛni a ɔde aba Faro soɔ no ho. Na Awurade yɛɔ sɛdeɛ Mose kae no, na mponkyerɛni no wuwui. Afie mu ne adi hɔ ne rem, na wɔboaboa wɔn ano akuakuo, na asase no so bɔnee. Na Faro hunu sɛ wanya ahotɔ no, ɔhyɛ n'akoma den, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, tene wo poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛnane ntontom wɔ Misrim asase nyinaa so.
Na wɔyɛ ɔsa, na Aaron tenee ne nsa de poma no bɔɔ asase so mfuturo, na ɛdanee ntontom wɔ nnipa ne mmoa so. Na asase so mfuturo nyinaa danee ntontom Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara sɛ wɔrema ntontom aba, nanso wɔantumi. Na ntontom no baa nnipa ne mmoa so. Ɛna akɔmfoɔ no ka kyerɛɛ Farao sɛ, Nyankopɔn sateɛ nie. Na Farao akoma pirimii ara na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Farao anim. Hwɛ, ɔrefiri adi aba nsuo no ano. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, ma me man no nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woremma me man no nkɔ a, hwɛ, mɛma anwansena ahodoɔ aba wo ne wo nkoa ne wo man ne wo fie so. Na anwansena no bɛyɛ Misrifoɔ afie mu ne asase a wɔte soɔ no so amaama. Na mɛhyɛ Gosen asase a me man te soɔ no so da no, na anwansena no ama hɔ. Na wode ahunu sɛ me ne Awurade wɔ asase mfimfini. Na mede wɔgyeɛ bɛto me man ne wo man ntam. Ɔkyena na sɛnkyerɛnneɛ yi bɛba. Na Awurade yɛ ɔsaa. Na anwansena a wɔdɔɔso pii baa Farao fie ne ne nkoa afie ne Misraim asase nyinaa so. Na anwansena no nti asase no so sɛee. Na Farao frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, monkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ ma mo Nyankopɔn wɔ asase yi so. Na Mose se, ɛmfata sɛ wɔyɔ no saa, efisɛ Misraim akyiwadeɛ na yɛde bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Hwɛ, sɛ yɛde Misraim akyiwadeɛ bɔ afɔdeɛ wɔ wɔn anim a, wɔrensi yɛ aboɔ. Yɛbɛnante nansa kwan akɔsrɛ so, na yɛakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn, sɛdeɛ waka akyerɛ yɛn no. Na Farao kaa sɛ, me deɛ, mɛma mo kwan na moakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade mo Nyankopɔn wɔ ɛserɛ so. Na akyirikyiri nko na monkorɔ. Mompa kyɛw ma me. Na Mose se, hwɛ, merebɛfiri wo nkyɛn makɔpa Awurade kyɛw, na anwansa no afiri Farao ne ne nkoa ne ne man so ɔkyena. Na nkontompɔnko na Farao ntwa bio sɛ wɔremma ɔman no nkɔbɔ afɔdeɛ mma Awurade. Ɛna Mose firi Farao anim kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade yɛɛ deɛ Mose kaeɛ no. Na oyii anwansena no firi Farao ne ne nkoa ne ne man so. Anka biako mpo. Na Farao pirim n'akoma saa bere yi nso, na wama ɔman no ankɔ. Exodus 10:9. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Awurade Hebrifoɔ Nyankopɔn sie nie, ma me man no nkɔsom me. Na sɛ woampene ama woankɔ na wokɔ so tintim wɔn so a, hwɛ, Awurade nsa bɛda wo mmoa a wɔwɔ wura mu so, na wɔde ewu a ano yɛ den kɛse bɛba apɔnkɔ, mfunumu, yoma, anantwie ne nnwan so. Na Awurade de nsonsonoeɛ bɛto Israel mmoa ne Misraim mmoa ntam. Na deɛ ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no mu biara renwu. Na Awurade hyɛɛ da sɛ, ɔkyena na Awurade bɛyɛ yei wɔ asase so. Na adeɛ kyeeɛ no, Awurade yɛɛ saa adeɛ no. Na Misraim mmoa nyinaa wuwui. Na Israel mmoa no mu biako mpo anwu. Na Farao soma ma wɔkɔhwɛe, na hwɛ, na Israelfoɔ mmoa no mu biako mpo nwui. Nanso Farao akoma yɛɛ den ara, na wamma ɔman no ankɔ. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, momfa fononoo mu nso nsama, na Mose ntompete ehunu mu wɔ Farao anim. Na ɛnane Misraim asase nyinaa so tutuo. Na ɛnyɛ nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro Misraim asase nyinaa so. Na wɔsesaa fononoo mu nson, na wɔkɔgyinaa Farao anim. Na Mose de petee ahonum, na ɛdanee nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro. Na mpɔmpɔ no nti, akɔmfoɔ no antumi anyina Mose anim. Ɛfiri sɛ, na mpɔmpɔ no asisi akɔmfoɔ ne Misrifoɔ nyinaa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Farao anim, na ka kyerɛ no sɛ Awurade Hebrifoɔ Nyankopɔn no sie nie, ma me man nkɔsom me. Na afei deɛ, merema me haw nyinaa aba w'akoma so, ne wo nkoa ne wo man mu. Na woahunu sɛ obiara nni hɔ a ɔte sɛ me wɔ asase nyinaa so. Na afei sɛ matene me nsa, na mede owuyadeɛ mabɔ wo ne wo man a,
anka wotwa wo afiri asase so. Nanso ye inti na mema wo gyina hɔ. Se meyi mitumi adi matrew. Na waka me din ho asɛm asase nyinaa so. Woda so ma wo ho so na wosimi man kwan sɛ worema wɔnkɔ. Hwɛ, ɔkyena sɛsɛ mema esukɔtwe a emu yɛ duro pa a ɛso bi ma Misrim da. Frida a ɔhyɛ ase ade abeduru ne yi atɔ. Na afei sumama ɔnkɔfa wo mmoa. Ne wo biara a ɛwɔ wura mu mmrantem. Onipa biara, efieboa biara a obehu no wura mu na wamfa no ama fie no. Esukɔtwe no gu wɔn so a obewu. Faro nkoa mu, deɛ osuro Awurade asɛm no de ne nkoa ne ne mmoa dwane baa fie. Na deɛ waamu Awurade asɛm no gyaa ne nkoa ne ne mmoa wɔ wuram. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kɔ ahunu, na esukɔtwe nto Misrim asase nyinaa so. Nipa ne mmoa ne wuram nhahan nyinaa so wɔ Misrim asase so. Na Mose tenee ne poma no kɔɔ ahunum. Na Awurade maa aprannaa ne esukɔtwe abae. Na ogya purugu asase so. Na Awurade maa esukɔtwe atɔɔ Misrim asase so. Na esukɔtwe ne ogya a ɛdɛre framfram toatoamu a ɛfra esukɔtwe no mu a ano yɛ den pii paa esu bi maa Misrim asase nyinaa so da. Frida a ɛyɛ ɔman no bae. Na esukɔtwe no gu Misrim asase nyinaa so. Die ɛwɔ wura mu nyinaa. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na esukɔtwe no gu wura mu hahan nyinaa so. Na ebubu wura mu nnua nyinaa. Ji Gosen asase a Israelfo wɔ so no so nko na esukɔtwe no bi anto. Ɛna Faro sumama a wɔbɛfrɛ Mose ne Aaron ka kyerɛ wɔn sɛ, Ye die, ma yɛ bɔne. Awurade ne ɔtrenini. Na me ne me man ne abɔnefo. Mompa Awurade kyɛw. Na Nyankopɔn aprana ne esukɔtwe no nyae. Na adɔɔso. Na mema mo akɔ. Na morentena ha bio. Ɛna Mose ka kyerɛ no sɛ, me free kuro no mu ara pa metre me nsɛm akyerɛ Awurade. Na aprana no to betwa. Esukɔtwe no antɔ bio. Wahunu sɛ Awurade na asase wɔ no. Na wo ne wɔn koa deɛ, minim sɛ munya nsuro Awurade Nyankopɔn. Na egu asaawa ne atokoɔ so. Nso na atokoɔ no ayɛ metim. Na asaawa nso reyɛ agu nhyerɛne. Na ayio ne kɔkɔte deɛ angusu bi. Efisɛ no kaachi. Na Mose firi Faro nkyɛn. Na ofiri kuro no mu kɔkyerɛ ne nsɛm kyerɛ Awurade. Na aprannaa ne asukɔtwe no tutwae. Na osio no gyae asase no so guo. Na Faro hunu sɛ osutɔ ne asukɔtwe ne aprannaa no to atwa no. Ɔsane yɛ bɔne bio. Na ɔhyɛ n'akoma den, ɔno ne ne nkoa. Na Faro akoma prim ara. Na wama Israelfo no ankɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kae no. Exodus tidu. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, kɔ Faro nkyɛn, na mahyɛ n'akoma ne ne nkoa akoma den. Na mayi me nsɛnkyerɛnne yi adi wɔ wɔn mu. Na waka deɛ meyɔɔyɛ wɔ Misrim, ne me nsɛnkyerɛnne a meyi no adie wɔ wɔn mu no, wɔ wo ba ne wo baba asom. Na moahunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron kɔɔ Faro nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, sɛ Awurade, Hebrewfo Nyankopɔn no sie nie. Wobɛka me wo ho ase brɛ wɔ m'anim akosi da bɛn. Ma me man nkɔnkɔsom me. Na sɛ woampene ama me man ankɔ a hwɛ. Ɔkyena mɛma ntutummɛ aba wahye mu. Na wabɛkata asase ani a obi renhunu asase ani. Na wabɛdi nikae a esukɔtwe no gyamaa no kamaa mo no. Na wabɛdi nnua a ɛrefefa ama mo wɔ mfuo mu no nyinaa. Na wabɛyeyɛ wafie mu ne wo nkoa nyinaa fie mu. Ne Misrifo nyinaa fie mu amaama. Sɛdeɛ wagyanom ne wagyanom nhunu bi pɛn. Frida a wɔba asase soɔ de beduru nɛ. Na ɔdane ne ho firi Faro nkyɛn. Ɛna Faro nkoa ka kyerɛ no sɛ, da pɛn ara na wɔyi nsum yɛ mfidie nkosie. Ma nipa no nkɔnkɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Wonya hu sɛ Misrim resɛyɛ. Na wɔde Mose ne Aaron sane baa Faro anim bio. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Monkɔ nkɔsom Awurade mo Nyankopɔn. Ɛhefo ne wɔn a wɔbɛkorɔ no. Na Mose se, yɛde mmɔfra ne yɛn mpanin na ɛrekorɔ. Yɛde mmabani ne yɛn mama, yɛn nnua ne anantwie na ɛrekorɔ. Efiri sɛ yɛwɔ fa bi hyɛ ma Awurade. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade ni mo akyi. Sɛ merema mo ne mo ma akoro yi ɛ.
Munhunu se bone na mo pese mo yeyi. Dabida. Mo marima na mo nkonkosom Awurade. Na eno ara na mo hwehwe. Na wɔpamo wɔn firi Farao anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ntutu menu nti tene wɔn nsa wɔ Misraim asase so. Na ɔmmra Misraim asase so. Na ɔmmɛwe asase no so hahan nyinaa. Die asukɔtwea no gyae no nyinaa. Na Mose tenee ne poma no wɔ Misraim asase so. Na Awurade ma apuei mframa bɔ faa asase no so da no nyinaa ne anadwo no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, apuei mframa no de ntutummɛ no bae. Na ntutummɛ no baa Misraim asase no so nyinaa. Na wobeguu Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na wɔdɔɔso pii. Ebi nii wɔn anim maa pɛn a ɛte sɛ wɔn. Na wɔn akyiri nso ebi remma saa bio. Na wɔkataa asase no nyinaa anim maa esum duru asase no so. Na wodi asase no so nhahan nyinaa. Ne nnua a asukɔtwea no gyaeɛ no so aba nyinaa. Na biribiara anka a ɛyɛ mono wɔ nnua mu. Ne mfuom nhahan mu wɔ Misraim asase no so nyinaa. Ɛna Farao yɛɛ ntɛm soma ma a wɔkɔfrɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, Ma yɛ Awurade mo Nyankopɔn ne mo bɔne. Na afei, fa me bɔne firi me prɛko yi nko ara. Na mompa Awurade mo Nyankopɔn kyɛw. Na onyi owuo yi nko mfiri me so. Na ofiri Farao nkyɛn kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade ma atɔyɛ mframa a ano yɛ den pii bae. Na ɛbɛfaa ntutummɛ no kɔe. Na ɛde wɔn kɔguu ɛpo kɔkɔɔ mu. Ntutummɛ no biako mpo anka Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na Awurade prim Farao akoma. Na wama Israelfoɔ no ankɔ. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kɔ ahunum na esum nuru Misraim asase so. Na enye esum a wosɔ mu a ɛbɛyɛ yie. Na Mose tenee ne nsa kɔɔ ahunum. Na esum kabii duru Misraim asase no nyinaa so nansa. Obiara anhunu ne yɔnko. Na obiara ansɔre ne tenabea nansa. Na Israelfoɔ nyinaa deɛ, wonya han wɔ deɛ na wɔteɛ hɔ. Ɛna Farao frɛ Mose sɛ, Monkɔnkɔsom Awurade. Monwan ne mo anantwie nko ara na wɔmfa nsie ha. Mo man so ne mo nkɔ. Na Mose kaa sɛ, ɛsɛ sɛ wode afɔrebɔde a wokum na wɔhyɛ nso hyɛ yɛn nsa. Na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn mmoa nso ne yɛn bɛkɔ. Ɛrenka tɔte mpo. Na ɛnonom bi na yɛde rekɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn deɛ, yɛnnim deɛ yɛde bɛsom Awurade gye sɛ yɛduru ansa. Na Awurade prim Farao akoma. Na wampɛ sɛ ɔma wɔkorɔ. Na Farao ka kyerɛɛ no sɛ, Firi me so kɔ. Hwɛ wo ho yie. Na nhunu m'anim bio. Na da a wobɛhunu m'anim no, wobɛwu. Na Mose se, ɔsɛmpa, merenhunu w'anim bio. Exodus ti du baako. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mɛma ɔhaw biako aba Farao ne Misraim so bio. Na ɛno akyiri no, ɔbɛma mo afiri ha akɔ. Ɔbɛma mo akɔ koraa. Pamo mpo na ɔbɛpam afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa mmisa-bisa wɔn namfonom hɔ dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ. Na Awurade ma ɔman no anim baanyam wɔ Misrifoɔ anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misraim asase no so wɔ Farao nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, anadwo da suo mu no, mefiri adi mafa Misraim. Na Misraim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu. Efiri Farao abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, di kosi afena a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaa da, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misraim asase nyinaa so. Na Israel mma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛmantia wɔn. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na moahunu sɛ Awurade apae Misraim ne Israel ntam. Na wɔn koa yi nyinaa bɛsane aba me nkyɛn abɛkɔto me aka sɛ, Frɛdi kɔ, wo ne ɔman a di w'akyire no nyinaa. Na ɛno akyire no mefiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firi Farao nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Farao rentie mo, na amamawadeɛ adɔɔso wɔ Misraim asase so. Na Mose ne Aaron yɛ anwowadeɛ nyinaa wɔ Farao anim. Na Awurade prim Farao akoma. Na wama Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ. Exodus ti du mienu.
Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron wɔ Misrim asase so sɛ, Momfa bosomi yi nyɛ abosomi ti, na ɛnyɛ mo afe mu bosomi a edi kan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosomi yi da a ɛtɔ so du no, ɔmfa nnwammaa mmeako sɛdeɛ wɔn mpanin fie titeɛ. Efie biako adwammaa biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ wobedi adwammaa a, ma no ne deɛ wɔne no bɔ fipam mfa bi. Sɛdeɛ akra no dodoɔ teɛ. Monkan adwammaa so nipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwammaa a wonni dɛm na momfa. Onini a wadi afi wo nwanten anaa mmirekyiri mu. Na momfa no nsie nkoduru bosomi da a ɛtɔ so 14. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwummere. Na wɔmfa mogya ne bi nsra adan a wobedi wɔ mu no aponnwa 2 ne aponnwa tifi no ho. Na woni nam no anadwo no ara. Ɔmfa wogya ntoto. Na ɔmfa apiti ne fa nwonwono ini. Muni nam no. Na momfa nsuo nnua. Na emu momfa ogya ntoto. Ne ti ne nasre ne nayamdeɛ no. Na munya bi nsie na adeɛ nkye so. Na sɛ ebi ka na adeɛ kye so a, momfa ogya nhye. Na sɛdeɛ muni no nie. Monkyekere mo asene. Na mo mpaboa nhyehyɛ mo nan. Na mo poma nkurokura mo nsam. Na muni ne hwere so. Ɛne Awurade twam. Na merebetwa Misrim asase so anadwo yi. Na mekum Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri nipa so kosi moa so. Na mebu Misrim anyame nyinaa atɛn. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnne ma mo. Efi a mowɔ mu no mu. Na sɛ mihunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misrim asase a ɔyaredɔm biara amma mo so a mesɛe mo. Na ɛgya yi nya mo nkaeɛ. Na monhyɛ ho mfama Awurade. Mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Monya no afahyɛ. Daa atoromoadeɛ. Enanso na muni apiti. Da edi kan no ara na moma moreka to ntwa mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi moreka pan no firi da edi kan no di akosi da ɛtɔ so nson no. Obetwa saa akra no afiri Israel mu. Na da edi kan no, munhyia nhyia kronkron. Na da ɛtɔ so nson no nso, munhyia nhyia kronkron. Ɔnyɛ adwuma biara wɔ mu. Gye deɛ obiara bedi nko ho adwuma na monyɔ. Na monhyɛ apiti fa no. Efiri sɛ saa da yi ara na miyii mo dɔm no firi Misrim asase so. Ɛno enti muni da yi mu awɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atwumuadeɛ. Bosomi a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no anwummere na mumfiri apiti die ase nkosi bosomi da a ɛtɔ so 22 anwummere. Nanso na momma wɔn hunu moreka wɔ mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi paano a emu aka no, ɔhɔhuo, deɛ wɔwɔ na asase no so, obetwa saa akra no afiri Israel asafo mu. Munni biribiara a emu aka, munni apiti mu tenabea nyinaa. Ɛna Mose frɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moyiyi nnwan fa sɛdeɛ mo musua teɛ na monkum twam no. Na momfa adwerɛ esa mmɔmogya a ɛwɔ yawa mu no mu. Na momfa yawa no mu mogya bi nsra aponnwa tifi ne aponnwa 2 no ho. Na mo mu biara mfiri di mfiri ne fie pran no kosi anɔpa. Efiri sɛ Awurade betwam abobɔ Misrifoɔ. Na sɛ ohunu mogya no wɔ aponnwa tifi ne aponnwa 2 no ho a, Awurade bɛsan pro no ho. Na ɔrenya ɔsɛefoɔ no kwan ma ɔmma mo afie ma bobɔ mo. Na munni asɛm yi so. Na enya ahyɛdeɛ ma wo ne wo man kosi daa. Na sɛ moduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkae no so a, munni ɛsom yi so. Na sɛ mo ma bisa mo sɛ, musum aseɛ ne sɛn a, monka sɛ, ɛyɛ twam afɔde a yɛbɔ ma Awurade a osane Israelfoɔ afie ho wɔ Misrim. Ɛda ɔbobɔ Misrifoɔ na oyii yɛn afie firi mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔ mu ase sɔree. Na Israelfoɔ sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misrim asase so makan nyinaa. Efiri Farao abakan a ɔtena n'aduasoɔ so, de kosi domum a ɔwɔ diduadan mu abakan so, ne afiebua makan nyinaa. Ɛna Farao sɔree anadwo no ara, ɔne ne nkoa nyinaa, ne Misrifoɔ nyinaa, na esu kɛseɛ baa Misrim.
Ɛfiri sɛ na efie biara ni hɔ a efunu nni mu. Na ɔfrɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ, Monsɔre mfiri me man mu. Mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade. Sɛdeɛ mokaeɛ no, mo nnwan ne mo nantwie nso, momfa wɔn. Sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapia ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm firi asase no so. Ɛfiri sɛ wɔse, yɛn nyinaa rewuwu. Na ɔman no soasoa wɔ mmɔre ansa na ɛreka. Kyekyeree wɔ mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yɛyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na wobisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nwenneɛ ne sika nwenneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam Misrifoɔ anim. Na wɔde deɛ obisaeɛ maa wɔn. Na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no sii mfiri Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam namɔn mu mpem ahodoɔ 600, mmɔfra mfrɛ mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe. Ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firi Misrim baeɛ no totoo apiti ɔfam. Na ɛnkae. Ɛfiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn. Na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase. Na wɔnsiesie akwansoduane nso. Na Israelfoɔ wɔtenaa Misrim no yɛ mfirinhyia 430. Na mfie 430 no awiɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wodi ma Awurade a oyii wɔn firi Misrim asase soɔ no. Anadwo no ara na wodi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Yɛn ni twam no ho ahyɛdeɛ. Ɔnanani biara nni bi. Na obiara akɔ a wɔde sika atɔ no no, twa ne twetia ansa na wɔde bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonie. Ɔmfa nam no bi mfiri fie hɔ mfiri adi. Na mumuni dompe bi. Israel asafo nyinaa nyosa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na wɔpɛ sɛ wodi twam ma Awurade a, ma wontwa ne mmarima nyinaa twetia. Na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn medie. Na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwɔ no asase ne soɔ. Na mmɔmoroto biara deɛ, onni bi. Mmara korɔ na hɔ ma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ ho mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔeɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firi Misrim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ. Exodus Tidumiɛnsa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Yɛ makan nyinaa, Israelfoɔ mu adeɛ biara a ebue yɛfono ano wɔ nipa ne afieboa mu, kronkron ma me, na me dea. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman ne sɛ, Monkae da yi a mufiri Misraim firi nkwafie mu no. Ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii mu firi hɔ, na munni mmɔreka paano. Ɛnnɛ da yi, bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo so na murefiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wuduru Kenafoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔkaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ. Asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so a, ɛno deɛ, fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nanso na di apiti, na da ɛtɔ so nson no, hyɛ fa ma Awurade. W'ani apiti nanso no, na ma wɔnhunu wo nkyɛn mmɔreka paano, anaa mmɔreka wahyeɛ nyinaa mu. Na da no bodi nkyerɛ wo ba sɛ, deɛ Awurade yɛ me bere a mefiri Misraim no ntira. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkae adeɛ. Na Awurade mmara no atena w'anum. Ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii wo firi Misraim. Enti di atromuadeɛ yi so wɔ ne bere mu afedaa. Na sɛ Awurade de wo duru Kenafoɔ asase so, sɛdeɛ ɔkaa wo ne w'agyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ebue yɛfura no ma Awurade. Na wafieboa a wowɔ no ma nyinaa wobue yɛfura no a wɔyɛ anini fa ma Awurade. Na mfunumu makan nyinaa deɛ, fa odwan sesa. Na sɛ wansesa bu ne kɔn mu. Na nipa makan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ sesa. Na sɛ wɔkyerɛ bi wo ba bisa wo sɛ, yei aseɛ ne sɛn a, ka kyerɛ no sɛ, nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn Misraim
free nkwafie ne Pharaoh prim na koma na ompene se obema ya akro no Awurade kum Misraim asase so makan nyina efri nipa makan so kosi afiebo makan so enu nti na menso mede anini a ebue yafuna no nyina mebɔ Awurade afɔde nanso mememu makan nyina de mesesa na enya wonsa so sankyerɛne ni wani wantam kaya de se nsa ɛyɛ den na Awurade di yi yɛn firi Misraim. Na Pharaoh ma ɔman ne kwan no Onyankopɔn amfa wɔn ankɔfa Filistifo asase so kwan a enware no efiri sɛ Onyankopɔn se na ɔman no ankohu dɔm anu wɔn ho na wansane anko Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman ne konton fa esrɛ so kwan a ɛda ɛpo kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfo no kan toa firi Misraim asase so kɔe. Na Mose fa Yosef no mpe no. Efiri sɛ Yosef aka Israelfo ntam sɛ hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mu. Na momfa me nompe mfiri hankɔ. Na wosi mfiri Sukot kɔkyekyere nsraban wɔ Itam wɔ ɛsrɛ no ano. Na Awurade di wɔn anim awia mununkum dum mu sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan. Na anadwo ogya dum mu sɛ ɔrema wɔn hann. Na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia. Na ogya dum no antwe ne ho anadwo amfiri ɔman n'anim. Exodus tidu 9. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ ka kyerɛ Israelfo no ma ɔnane nkɔkyere nsraban wɔ Bihailot anim wɔ Migdol ne Pontem wɔ Baal Sefon anim ne ntɛntɛnsoɔ na monkyere nsraban no wɔ po no ano. Na Pharaoh bɛka no Israelfo ho sɛ ɔrewɔ asase so ntwetwɛde ɛsrɛ aka wɔn atom na meprim Pharaoh akoma ama no ati wɔn na mɛhyɛ m'anim nyam Pharaoh ne ne dɔm nyinaa so na Misrifo ehunu sɛ mene Awurade. Na wɔyɛ ɔsa na wɔka kyerɛ Misraim hene sɛ ɔman no adwane kɔ. Na Pharaoh ne ne nkoa akoma sakyerae wɔ ɔman no ho. Na wɔse ɛdeɛ ne yɛayɔ yi sɛ yɛama Israel agya yɛsom kuro yi. Na osiesie ne teaseɛnam na ɔfaa ne man kaa ne ho. Na ɔfaa nteaseɛnam a wɔayie 600 ne Misraim teaseɛnam nyinaa. Ne nteaseɛnam no nyinaa so asahene. Na Awurade prim Misraim hene Pharaoh akoma ma no tii Israelfo no. Efiri sɛ Israelfo no de nsa a wama soɔ na efiri kɔɛ. Na Misrifo tii wɔn. Pharaoh nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa. Ne na pɔnkɔ sotefoɔ ne ne dɔm no. Na wɔbɛtoo wɔn sɛ wakyerɛ nsraban wɔ po no ano a ɛkyerɛ Pihahirot wɔ Baal Sefon anim. Na Pharaoh bɛneeɛ no Israelfo no memaa wɔn ani so. Na hwɛ na Misrifo di wɔn akyi reba. Na Israelfo no suro pii na wosu frɛ Awurade. Na wɔka kyerɛ Moses sɛ adamena eni Misrim nti na wafa yɛn aba ha sɛ yɛmɛwu ɛsrɛ so yi. Ɛdeɛ nti na wayɛ yɛn sɛ yi sɛ wuyi yɛn firi Misrim baa yɛ yi. Ɛnyɛ asɛm a yɛka wɔ Misrim sɛ gyaama yɛn so Misrim no nie. Efiri sɛ ɛyɛ ma yɛn mom sɛ anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ so. Na Mose ka kyerɛ ɔman ne sɛ munsuro munyina pintin na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misrifo a muhu wɔn nnɛ yi morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo na mo deɛ munyɛ kom. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ adɛn na wosu frɛ me? Ka kyerɛ Israelfo ma wɔnkɔ wɔn anim. Na wo deɛ ma wo poma no so na tene wɔn nsa ɛpo no so na bae mu na Israelfo ne nante asase pɛsɛɛ so mfa po no mfimfini. Na me deɛ hwɛ meprim Misrifo akoma na wɔbɛdi wɔn akyi. Na mɛhyɛ m'anim nyam wɔ Pharaoh ne ne dɔm nyinaa ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Na Misrifo no ahunu sɛ mene Awurade sɛ mahyɛ m'anim nyam wɔ Pharaoh ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Nyankopɔn bɔfoɔ a odi Israel dɔm anim no twee ne ho bedii wɔn akyire. Na mununkum dum no firi wɔn anim begyinaa wɔn akyi. Na ebefiri Misrim dɔm ne Israel dɔm ntam. Na ɛyɛ mununkum ne esum. Nanso ɛma hann anadwo. Na ama yenum antumi amɛn yenum anadwo no nyinaa. Na Mose tenee ne nsa ɛpo no so. Na Awurade de apuɛ mframa denden ma ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa. Na ɔdane ɛpo no maa no yɛ asase pɛsɛɛ.
na nsuo no mu bae. Na Israelfo no nam asase pɛsɛɛ so fa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔ nifa ne wɔn benkum. Na Misraimfo tii wɔn, na wodii wɔn akyiri kɔɔ ɛpo no mfimfini. Faro apɔnkɔ ne ne nteaseɛ nam ne n'apɔnkɔfoɔ nyinaa. Na anɔpa nsrabere mu no, Awurade fa ogya ne mununkum dum no hwɛɛ Misraim dɔm no. Na ɔmaa Misraim dɔm no ho yeraa wɔn. Na ohwinhwan wɔn nteaseɛ nam nan maa ne nanteɛ mu yidu. Na Misraimfoɔ no se, Momma yɛnwane wɔ Israel anim, ɛfiri sɛ Awurade ne Misraim reko ama wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wɔn nsa ɛpo no so, na nsuo no nsane mmra Misraimfoɔ ne wɔn nteaseɛ nam ne wɔn apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Mose tene ne nsa ɛpo no soɔ. Na adeɛ rekye anɔpa no, ɛpo no sane n'akyi bɛsenee sɛdeɛ na ɛteɛ. Na Misraimfoɔ no dwane behyiae. Na Awurade kaa wɔn gu po no mfimfini. Na nsuo no sane akyire bɛkataa Faro dɔm nyinaa. Nteaseɛ nam ne apɔnkɔfoɔ a wotii wɔn baa ɛpo no mu no so, wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Awurade gyee Israel nkwa da no firi Misraim nsam. Na Israel hunu Misraimfoɔ no sɛ wɔawuwu gu ɛpo no ano. Na Israel hunu nsakɛse a Awurade de kyerɛɛ Misraim soɔ no. Na ɔman no suro Awurade. Na wɔgyee Awurade ne n'akoa Mose dii. Exodus tidunum. Ɛna Mose ne Israelfoɔ too dwom yi maa Awurade kaa sɛ, Mɛto Awurade dwom, na mma no wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ no, wato wɔn agu ɛpo mu. Ma hoɔden ne me dwontoɔ ne yɛ a, na wayɛ me nkwagyeɛ. Ɔno ne me Nyankopɔn, na mɛkamfo no. Ɔyɛ m'agya Nyankopɔn, na mɛma no so. Awurade yɛ dɔmmarima, Awurade ne ne din. Faro nteaseɛ nam ne ne dɔm no, wato wɔn agu ɛpo mu. Na n'akofoɔ a wɔyi wɔn no, wamemmene ɛpo kɔkɔɔ mu. Ebuna kata wɔn so, wamem kwaseɛ tɔn sɛ ɔboɔ. Awurade, wode tumi ahyɛ wo nsa nifa animuonyam. Awurade, wo nsa nifa no dware atamfo no, na wo tumi a ɛso no ara na wode butu wɔn a wɔsɔre tia wɔ no. Wo soma w'abufuhyeɛ ba, ɛhye wɔn sɛ nkyɛnkyɛma. Na wo hwene mu ahome mu na nsuo no ano boaeɛ. Asorɔkyeɛ gyinaa sɛ ekuo. Ɛbunu kyekyeree ɛpoyam. Ɔtamfo no kaa sɛ, meti wɔn, mɛto wɔn, mɛkyɛ asase no mu, ɔbɛmmee me kra. Mɛtwe me nkrantɛ, me nsa bɛsɛe wɔn. Wode mframa hui, ɛpo no kataa wɔn so. Ɔmemmee sɛ sumpie wɔ nsu kɛseɛ no mu. Hwan na ɔte sɛ wɔ Awurade wɔ anyame mu? Hwan na ɔte sɛ wɔ kronkronyɛ mu wɔ nimonyamfoɔ? Deɛ ne ho yɛ hu a yɛyie mu awanwadeɛ yɔfoɔ. Wotene wo nifa, asase mmene wɔn. Wode w'adɔyɛ gya ɔman a wagye wɔn yi. Wode w'ahoɔden kyerɛ wɔn kwan kɔɔ kronkronyɛ tenabea. Aman tee, na wɔn ho wosoe. Ahopopɔ ka wɔn a wɔte Filistia. Ɛno na Edom asafo hempani ho dwiri wɔn. Moab ahoɔdenfoɔ no ketenkete kutaa wɔn. Kanaanfoɔ nyinaa hodwoe. Ehu ne suro gu wɔn so. Wo basa kɛse yɛ nti wayɛyɛ kom sɛ ɔboɔ. Kosi sɛ wo man betwam Awurade. Kosi sɛ ɔman a wonyaa wɔn no betwam. Wode wɔn bɛba, na wabɛtɛ wɔn w'agyapadeɛ bepɔ no so. Awurade, deɛ wode hɔ ayɛ wo tenabea, kronkronbea a Awurade wo nsa asiesie no. Awurade bɛdi hene de bɛkɔ akosi daadaa. Na Faro apɔnkɔ ne ne nteaseɛ nam ne n'apɔnkɔfoɔ baa ɛpo no mu. Na Awurade maa ɛpo no mu nsuo no sane bɛkataa wɔn so. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na odiyifoɔ baa Miriam a ɔyɛ Aaron nua no faa mpintin kurae. Na mmaa no nyinaa de mpintin ne asafiri dii n'akyi. Na Miriam gyee wɔn so sɛ, Monto Awurade dwom, na ma na wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne setefo no, wato wɔn agu ɛpo mu. Ɛna Mose maa Israel tu firi ɛpo kɔkɔɔ ho. Na wofiri hɔ kɔɔ Sɔɔ srɛ so. Na wɔnante ɛsrɛ no so nansa. Na wonya nsuo. Na woduru Mara no, na wontumi num Mara nsuo. Efiri sɛ ɛyɛ nwono. Enti wɔtoo hɔ di Mara.
Aseɛ ne nwono na ɔman no kasa huhuhu tia Moses sɛ ɛdeɛn na yɛnnom na osu frɛ Awurade na Awurade kyerɛ no dua bi na ɔde to nsuo no mu na nsuo no yɛɛ dɛ ɛhɔ na ɔhyɛɛ ahyɛdeɛ ne atemmuo maa wɔn na ɛhɔ nso na ɔsɔɔ wɔn hwɛɛ na ɔkaa sɛ wobetie Awurade wo Nyankopɔn ne na wayɔ deɛ ɛtene wɔ n'anim na watie ne mmara nsɛm na wadi n'ahyɛdeɛ nyinaa so a ɛneɛ meremfa yade a mede migu Misraim soɔ no biara mingu so na mene Awurade wo yaresafoɔ no. Na woduru Elim a nsubura 12 ne akyiresua 70 wɔ no na wɔkyere nsraban wɔ nsuo no so hɔ. Exodus Tidunsia. Na wotu firi Elim na Israelfoɔ asafo no nyinaa baa sensra a ɛda Elim ne Sinai ntam no so. Wofiri Misraim asase soɔ no bosome a ɛtɔ so 2 no da a ɛtɔ so dadu nanum ne no na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa nwiinwii tia Mose ne Aaron ɛsrɛ so hɔ. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ anka Awurade ma yɛnwu ne nsa no Misraim asase a na yɛtete nam nkukuo ho na yɛdidi meɛ no so na moyɛ aba ɛsrɛ so sɛ mode ɛkɔm rewekunkum asafo mu yi nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ hwɛ merebɛma aduane afiri soro atɔ ama mo na ɔman no mfiri adida biara nkɔta se deɛ ɛbɛso wɔn ano dako na mensɔ wɔn menhwɛ sɛ wobɛdi me mmara so anaasɛ ɔrenni so na da ɛtɔ so 6 no ɔresiesie deɛ ɔfa no a ɛnyɛ deɛ wɔtase daa no mmɔ ho. Na Mose ne Aaron ka kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa sɛ Enwumre na mubehunu sɛ Awurade na oyii mo Misraim asase soɔ. Na nɔpa na mubehunu Awurade animonyam. Efiri sɛ wate mo nwiinwii a munwiinwii tia Awurade no. Na yɛn deɛ, ɛdeɛ ne yɛn na munwiinwii tia yɛn. Na Mose se, Awurade bɛma mo nam adi anwumre, ne aduane adi ame anɔpa. Efiri sɛ Awurade ate mo anwiinwii a munwiinwii tia no no. Na deɛ ne yɛn. Ɛnyɛ yɛn na munwiinwii tia, na mmom Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, montwi mpere Awurade anim, efiri sɛ wate mo anwiinwii no. Na Aaron rekasa akyerɛ Israelfoɔ asafo nyinaa no. Wɔdane wɔn ani kyerɛ ɛsrɛ so, na hwɛ, Awurade animonyam yi adi mununkum no mu. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, mate Israelfoɔ anwiinwii no ka kyerɛ wɔn sɛ anwumre mubedi nam na anɔpa modi aduane ame na mohunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na anwumre no moko maa wɔn ho so ba bɛkata nsraban ne so. Na anɔpa no obosuo gu nsraban no ho hyiae. Na obosuo a egui no kɔɔ soro. Na hwɛ na biribi nkrowa nketenkete gugu ɛsrɛ n'ani. Nketenkete te sɛ fam bosuo nkyenkyeneɛ. Na Israelfoɔ no hunuye no wɔsesee wɔn ho sɛ Manhu. Aseɛ ne ɛdeɛ nie. Efiri sɛ na wonim adekodeɛ. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ, Yɛn ne aduane a Awurade de ama mo sɛ munnie no. Asɛm a Awurade ahyɛ nie. Montase bi sɛdeɛ obiara bedie. Ɔma miako sɛdeɛ mo nipa dodoɔ yɛ na montase. Obiara ntase ma wɔn a wɔwɔ ne ntomadan mu no. Na Israelfoɔ no yɛ ɔsa. Na wɔtase. Ebinom deɛ pii. Ebinom deɛ kakraa bi. Na wɔde ɔma susui. Na deɛ ɔtase pii no anya akyire bi. Na deɛ ɔtase kakraa bi no anka ne bi. Wɔn nyinaa tase sɛdeɛ obedie. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, obiara nya bi mma deɛ nkye so. Nanso wɔantie Mose. Na ebinom gyaa bi ma adeɛ kyee so. Na ɛdɔre mmoa na ɛbɔne. Na Mose bu fu wɔn. Na wɔtase anɔpa obiara sɛdeɛ obedie. Na owia mu yɛ den na anane. Na da ɛtɔ so 6 no wɔtase aduane no mmɔ ho. Ɔbaako deɛ ɔma 12. Na asafo no mpanimfoɔ nyinaa ba bɛka kyerɛɛ Mose. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, deɛ Awurade aka nie, ɔkyena yɛ homeda kronkron a wodi ma Awurade. Monto deɛ mowɔ to, na monnoa deɛ mowɔ noa, na deɛ bɛka no, momfa nsie nkosi anɔpa. Na wɔde sie kosi anɔpa.
sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no na ammɔn nso na mmoa biara nimu na Mose se muni nene yɛ homeda a wodi ma Awurade ɛnɛ morenhunu bi wuram nansia na montase na da ɛtɔ so nson no yɛ homeda ɛda no deɛ ebi rentɔ na da ɛtɔ so nson no nkurɔfoɔ no mu bi firi adi sɛ wɔrekɔtase nanso wɔanya bi na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ mobɛpo m'ahyɛdeɛ ne me mmara so die akosi da bɛn monhwɛ sɛ Awurade ama mo homeda enti na da a ɛtɔ so nsia no ɔmaa mo naanu aduane montenatena mo afie mu mma obiara imfiri adi imfiri ne tenabea da a ɛtɔ so nson no ɛna ɔman no homee da ɛtɔ so nson no na Israelfoɔ frɛ no mana nso ɛte sɛ wisa aba fitaa na ne dɛ te sɛ tatra a ɛwɔ wom na Mose kaa sɛ asɛm a Awurade ahyɛ nie momfa ebi nhyɛ Omer mma mfansie awɔ ntoatoaso a ɛbɛba mo akyire no na wɔahunu aduane a mede me maa mo diiɛ wɔ serɛ soɔ bere a meyii mo Misraim asase soɔ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ fa kuruwa bi na fa mana Omer mma gu mu fa si Awurade anim na wɔmfa nsie mo awɔ ntoatoasoɔ. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no Aaron de si adanseɛ no anim sɛ ɔde resie na Israelfoɔ di mana mfirinhyia aduanan de kosii sɛ woduru asase bi a nkurɔfoɔ bi te soɔ wodi mana de kosii sɛ woduru Canaan asase no hyeɛ soɔ nso Omer yɛ efa abupan dumu biako. Exodus tidonso na Israelfoɔ asafo no nyinaa tu firi sensrɛ no so wɔn atutena a wodii no Awurade anum asɛm soɔ no mu na wɔbɛkyeree nsraban wɔ Refidim nso na nsuo a ɔman no bɛnom ni hɔ enti ɔman no ne Mose hamee na wɔse ma yɛ nsuo nom na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ adɛn na mo ne me ham adɛn na mo so Awurade hwɛ nanso sukɔm de ɔman no wɔ hɔ na ɔman no nwiinwii tia a Mose kaa sɛ adɛn na woyi yɛn firi Misraim sɛ wode sukɔm rebɛkum yɛn ne yɛn mma ne yɛn mmoa yi. Na Mose su frɛ Awurade sɛ ɛdeɛ na menyɔme ma ɔman yi aka kumaa no wasi me aboɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ sini di ɔman no anim na fa Israel mpanin mu bi ka wo ho na fa wo poma a wode bɔɔ asuo no kura wo nsɛm kɔ hwɛ megyina w'anim wɔ Horeb botan no so hɔ na bɔ ɔbotan no na nsuo bɛfiri mu aba na ɔman no anom. Na Mose yɛ ɔsa wɔ Israel mpanin no anim na Israelfoɔ no ham ne sɔ a wɔsɔ Awurade hwɛɛ sɛ Awurade wɔ yɛn mu anaasɛ ɔni yɛn mu no nti ɔfrɛ hɔ Masa ne Meriba aseɛ ne sɔhwɛ ne ɔham na Amalek ba bɛne Israel koe wɔ Refidim na Mose ka kyerɛɛ Yosua sɛ yi mmarima ma yɛn na firi adi kɔ na wo ne Amalek nkɔko ɔkyena me deɛ megyina kokoɔ no atifi na makura Nyankopɔn poma no wɔ me nsɛm. Na Yosua yɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ no no ne Amalek kɔkoe na Mose ne Aaron ne Hur foro kokoɔ no kɔɔ atifi na sɛ Mose ma ne nsa so a Israel di nim na sɛ ogyaa ne nsɛm a Amalek di nim na Mose nsa yɛ duru enti ɔfa ɔboɔ de too n'ase na ɔtena soɔ na Aaron ne Hur sosɔɔ ne nsa no mu ɔbaako wɔ ha na ɔbaako nso wɔ ha na ne nsa no yɛ pintin kosii sɛ owia tɔe na Yosua drɛ Amalek ne ne man nkrantaa no na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kyerɛ yei hyɛ nwoma bi mu fa yɛ nkaeɛ na ka hyɛ Yosua so mu sɛ pepa na mɛpepa Amalek nkaeɛ afiri soro ase. Na Mose sii afɔrebukyia na ɔtoo din Yahweh Nisi aseɛ ne Awurade ne me frankaa na ɔkaa sɛ yi aka ntam Awurade ne Amalek bedi ako firi awɔ ntoatoasoɔ so de akosi awɔ ntoatoasoɔ so. Exodus tidunwɔtwe na Yetro Midian sɔfo a ɔyɛ Mose ase no tee nneɛma a Onyankopɔn ayɔ ama Mose ne ne man Israel no nyinaa sɛdeɛ Awurade ayi Israel afiri Misrim no na Yetro Mose ase no fa Mose yere Sipora a wama no asane korɔ no ne ne mabanim baanu no ɔbaako din de Gersom efiri sɛ ɔse mayɛ amanɔne hɔhoɔ
Na ɔbaako nso din de Eliezer, efisɛ ɔse, Mɛgye Nyankopɔn ne me boafoɔ, na wayi me afiri Farao nkrantaa no. Na Yetro, Mose ase no, ne ne mma no, ne ne yere baa Mose nkyɛn wɔ ɛserɛ no so, deɛ wabɛkyere nsraban hɔ, Nyankopɔn bepɔ no ho. Na obi ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wase Yetro, ne wɔ yere, ne ne mma baanu reba wo nkyɛn. Na Mose firi adi kohyiaa n'ase, na ɔkotow no fii n'ano, na wɔkyeakyea wɔn ho, na wɔbaa ntomadan mu. Na Mose kaa nneɛma a Israel nti Awurade ayɛ Farao ne Misrim nyinaa, ne amane a ɛtoo wɔn kwan no so nyinaa, ne sɛdeɛ Awurade yii wɔn no kyerɛɛ n'ase. Na Yetro ani gyee papa a Awurade ayɛ ama Israel, sɛ oyii wɔn firi Misrifoɔ nsam no nyinaa ho. Na Yetro kaa sɛ, Nhyira nka Awurade a oyii mo firi Misrifoɔ ne Farao nsam no. Afei na mahunu sɛ Awurade yɛ kɛseɛ sene anyame nyinaa. Ɛfiri sɛ oyi ɔman firi Misrim nsam, bere a wɔredi wɔn so ahantansɛm. Na Yetro, Mose ase no, de ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ brɛɛ Onyankopɔn. Na Aaron ne Israel mpanin nyinaa baa sɛ wɔne Mose ase rebedidi wɔ Onyankopɔn anim. Na adeɛ kyeeɛ no, Mose tenaa ase sɛ ɔrebu ɔman n'atɛn. Na ɔman no gyinaa Mose ho firi anɔpa kosii anwummerɛ. Na Mose ase no hunuu deɛ ɔreyɔ ɔman no nyinaa no, ɔkaa sɛ, Ɛdeɛn ne deɛ woreyɔ ɔman no yi? Adɛn nti na wo nko a wote hɔ, na ɔman no nyinaa gyinagyina ho firi anɔpa beduru anwummerɛ yi? Na Mose ka kyerɛɛ n'ase sɛ, Ɔman no ba me nkyɛn bebisi Onyankopɔn. So onya asɛm bi a, ɔba me nkyɛn, na mebuo nnipa ne ne yɔnko ntam atɛn, na mekyerɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne mmara. Na Mose ase no ka kyerɛɛ no sɛ, Deɛ woyɛ yi nyɛ, brɛ na wo ne ɔman a ɔka wo ho yi bɛbrɛ, ɛfiri sɛ adeɛ yɛ duru dodo ma wo, na wo nko ara worentumi nyɔ. Afei tie me ne, metu wo fo, na Onyankopɔn ni w'akyi. Wode agyina Nyankopɔn anim ma ɔman no, na fa nsɛm no brɛ Onyankopɔn, na kyerɛkyerɛ wɔn ahyɛdeɛ ne mmara hodoɔ no mu, na ma wɔnhu kwanko a wɔmfa soɔ ne deɛ wɔnyɔ. Na wɔn nso yiyi ɔman no nyinaa mu mmarima a wɔyɛ den, wosuro Onyankopɔn, wɔyɛ anokwafoɔ. Na wɔnyɛ sikaniberɛ, na fa wɔn sisi wɔn so apem so mpanini, ɔha so mpanini, aduonu so mpanini, ne dudu so mpanini. Na wɔn mu ɔman no atɛn berɛ nyinaa mu. Na asɛnkɛseɛ biara deɛ, wɔmfa mmerɛ wo, na nsɛm ketewa nyinaa deɛ, wɔn ara wonni, na ama no ayɛ wɔ so hare. Na ɔne wo aso mu. Sɛ woyɛ yei na Onyankopɔn hyɛ wo saa, ɛno na wobɛtumi agyina, na ɔman yi nyinaa nso bɛkɔ wɔn tenabea dwoodwoo. Ɛna Mose tie n'ase asɛm no, na ɔyɛ deɛ ɔka kyerɛɛ no no nyinaa. Na Mose yiyii Israel nyinaa mu nnipa a wɔyɛ den, na ɔde wɔn sisii ɔman no so atitiri, apem so, ɔha so, aduonum so, ne dudu so mpanin. Na obu ɔman n'atɛn bere nyinaa mu. Na nsɛm a ɛyɛ den no, wɔde brɛɛ Mose, na nsɛm ketewa deɛ, wɔn ara dii. Na Mose kogyaa n'ase kwan, na ɔkɔɔ ɔno ara n'asase so. Exodus, Tidon Kronon. Da a Israelfoɔ sii mfiri Misrim asase soɔ no, ne bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa so pɛpɛɛpɛ na woduru Sinai serɛ soɔ. Na wotu fii Refedem no, wɔbaa Sinai serɛ so bɛkyeree nsraban ɛserɛ no so. Na Israel kyeree nsraban bepɔ no anim hɔ. Na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na Awurade firi bepɔ no so frɛ no sɛ, Sɛdeɛ ka kyerɛ Yakob fie, na ka kyerɛ Israelfoɔ no nie. Mo ara mohunu deɛ meyɔɔ Misrim no ne sɛdeɛ mesoa mo akɔdeɛ ntaban soɔ. Na mede mo aba me nkyɛn yi. Na afei sɛ mobɛtie me ne, na modi m'apam so a, ɛneɛ mobɛyɛ me ahodeɛ afiri aman nyinaa mu. Na me na asase nyinaa wɔ me. Na mo deɛ, mobɛyɛ me asɔfoɔ aheman ne ɔman kronkron. Yenom ne nsɛm a ka kyerɛ Israelfoɔ. Na Mose ba bɛfrɛɛ ɔman no mpanimfoɔ, na ɔde nsɛm a Awurade de hyɛɛ no yi nyinaa too wɔn anim. Na ɔman mu no nyinaa buaa prɛko sɛ, Deɛ Awurade aka nyinaa, yɛbɛyɔ. Na Mose sane kɔkaa ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Hwɛ,
me de mereba wo nkyɛn mununkum tum mu na sɛ me ne wo kasa ɔman no ate na ɔn nso wagye wo adi akosidaa. Na Mose ka ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ ɔman no nkyɛn na dwira wɔn ho nnɛ ne ɔkyena na ma wɔnsi wɔn ntaadeɛ na wɔnsiesie wɔn ho nsie da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no Awurade bɛsane ɔman no nyinaa anim aba bepɔ Sinai so na bɔ ɔman no ho hyeban na ka sɛ, monhwɛ yie na moamforo bepɔ no anaasɛ moanka ne hyeɛ. Obiara a ɔbɛka bepɔ no wuo na wobɛwuo. Nsa biara nka no, aboɔ na ɔnsi no anaasɛ agyan na ɔntoto no, aboɔ nipa o ɔrennya nkwa. Sɛ wɔhyɛne totorobɛnto no twi mu a ɔmforo bepɔ no. Na Mose sane firi bepɔ no so baa ɔman no nkyɛn, na odwiraa ɔman no ho, na wosii wɔn ntaadeɛ, na ɔka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Monsiesie mo ho nsie da ɛtɔ so mmiɛnsa no, monkɔ mo yerenom ho. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no anɔpa no, aprana ne anyinam ne mununkum duruduro ne totorobɛnto ne a ɛyɛ den yie baa bepɔ no so. Na ɔman a wɔwɔ nsraban no mu nyinaa ho popoe. Na Mose de ɔman no firi adi firi nsraban no mu kɔhyiaa Onyankopɔn, na wɔkɔgyinagyina bepɔ no ase. Na Sinai bepɔ no so nyinaa bua wisie, efisɛ na Awurade nam ogyam asane aba so. Na ne wisie no tu kɔɔ soro sɛ fononoo mu wisie, na bepɔ no nyinaa wosow biribiri. Na totorobɛnto no ne kɔɔ so na ano yɛ den ara no, Mose kasae. Na Onyankopɔn de ne kɛseɛ gyee so. Na Awurade sane baa Sinai bepɔ no so wɔ bepɔ no atifi. Na Awurade frɛɛ Mose kɔɔ bepɔ no atifi, na Mose foro kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sane kɔbɔ ɔman no kɔkɔ, na wɔnhwere mu amma Awurade nkyɛn ammɛhwɛ, na wɔn mu pii antotɔ. Na asɔfoɔ nso ɔbɛn Awurade no nnwira wɔn ho, na Awurade anto anhyɛ wɔn so. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, ɔman no rentumi mforo ma Sinai bepɔ so, ɛfiri sɛ wara wabɔ yɛn kɔkɔ aka sɛ, bɔ bepɔ no ho hyeban na ɛyɛ no kronkron. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sane kɔ na wo ne Aaron mforo mmra, na mma asɔfoɔ ne ɔman no nhwere mu mforo mma Awurade nkyɛn, na wanto anhyɛ wɔn so. Na Mose sane baa ɔman no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn. Exodus tiaduonu. Na Onyankopɔn kaa nsɛm nyinaa sɛ, me ne Awurade wo Nyankopɔn a meyii wo Misrim asase so nkɔ afie mu no. Nyɛ nyame foforɔ nka me ho, ɛnyɛ ohoni biara anaa ade a ɛwɔ wiem wɔ soro, anaa deɛ ɛwɔ asase soɔ wɔ fam, anaa deɛ ɛwɔ nsuo mu wɔ asase ase nsɛsoɔ biara mfa. Enkoto wɔn, na ensom wɔn, na me, Awurade wo Nyankopɔn, meyɛ Onyankopɔn ne nkumfo a metua agyanom amumuyɔ so ka me fa mma so kosi awɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtane me soɔ. Na meyɛ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmara nsɛm so adɔeɛ. Emu Awurade wo Nyankopɔn din kwa, na Awurade ne mma deɛ ɔbɔ ne din kwa no mfa no ho tɔtrɔtɔɔ. Kae homeda na yɛ no kronkron. Nnansia na yɛ adwuma, na yɛ w'adeɛ nyinaa. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara, wo ne wo babani ne wo babaa, w'akoa ne w'afenaa ne wo mmoa ne wo hɔhoɔ a wɔwɔ wo fie apono mu. Na nansia na Awurade de yɔɔ ɔsoro ne asase, ɛpono deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na wɔhomee da ɛtɔ so nson no. Enti na Awurade hyiraa homeda na ɔyɛɛ no kronkron. Di w'agya ne wo nani, na wo na aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no so. Nni awu, nsi awadeɛ, mmɔkorɔ no, ɛni wo yɔnko ho adansekurum mu. Ɛma w'ani mmere wo yɔnko fie, ɛma w'ani mmere wo yɔnko yere, anaa n'akoa, anaa n'afenaa, anaa ne nantwie, anaa n'afunumu, anaa biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Na ɔman no nyinaa hunu aprana ne anyinam apaapaeɛ ne totorobɛnto ne bepɔ a ɛfiri wisie no. Na ɔman no hunuiɛ no, wɔn ho popoe, na wɔkɔgyina akyirikyiri, na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ, wo na wo ne yɛn nkasa, na yɛbɛtie, na ma Onyankopɔn ne yɛn nkasa, na yɛnwu. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Munsuro, na Onyankopɔn rebɛsɔ mo ahwɛ, na ne honhom atena mo ani so, na mo anyɛ bɔne. Na ɔman no gyinaa akyirikyiri,
Na Mose twipni esum kabia Onyankopɔn wɔ mu no. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, "Sɛ ka kyerɛ Israelfo nie, mo ara mo hu sɛ mifiri ɔsoro na mne mo akasa. Monyɔ me so dwetɛ anyame ne sika anyame. Monyɔ bi imfa. Dɔte afɔrebɔkyia na yɔma me. Na wode wo hye afɔdeɛ ne w'asomdwe afɔdeɛ, wo nwan ne w'anantwie no abɔ so afɔdeɛ. Baabiara a mɛma wakae me din no, mɛba wo nkyɛn ma behyira wo. Na sɛ worebɛyɔ aboa afɔrebɔkyia ama me a, ɛmfa aboa a wɔtwa nsi. Na sɛ woma w'adwenneɛ so bɔ so a, wogu ho fi. Na mforo ntwedeɛ nkɔm afɔrebɔkyia so, na wadagya a na adi wɔ so." Exodus Tiaduonu baako. Na yenum ne atemusɛm a fato wɔn anim. Sɛ wotɔ akoa a ɔyɛ Hebrini a, ɔnso mfie 6, na afe ɛtɔ so 9 no, ɔmfa ne ho nkɔdi kwa. Sɛ ɔno nko na ɔbaeɛ a, ɔno nko na ɔnkorɔ. Sɛ ɔyɛ ɔwarefo a, ne yere no nye no nkɔ. Sɛ ne wura ama no ɔyere, na wawo mmabani anaa mmammaa ama no a, ɔbaa no ne ne mma no nye ne wura adeɛ, na ɔno nko nkɔ. Na sɛ akoa no ka sɛ, "Medɔ me wura ne me yere ne me mma, mempɛ sɛ mefa me ho mekɔdi a," ɛneɛ ne wura no mfa no mmra Nyankopɔn anim, na ɔmfa no mmra ɛpon ho anaa akonnwa ho, na ne wura no mfa fitiɛ mfiti n'aso mu, na ɔnsom no daa. Na sɛ ɔbarima bi tɔn ne babaa kɔyɛ afena a, ɛneɛ ɔmfa ne ho nkɔdi sɛ nkoa no. Sɛ ɔnsɔ ne wura a ɔgye no aware no ani a, ɔmma ɔmɛgye no, na onni ho kwan sɛ ɔbɛtɔn no ama ɔnanani bi, ɛfiri sɛ wadaadaa no. Na sɛ wɔgye no aware ma ne ba a, ɔnyɛ no sɛ ɔba. Sɛ ɔgye ɔfoforɔ ma no a, ɔma n'ano duane, ne nkataho ne n'awadeɛ so nhwan. Na sɛ wanyɔ adeɛ mmiɛnsa yi ama no a, ɛneɛ wɔmfiri nkɔkwa, sika biara nni mu. Deɛ ɔbɔ onipa ma no wuo no, kum na wɔnku no. Na sɛ wantɛ no na Onyankopɔn na ama ne nsa apa a, ɛneɛ meyi baabi mama wo, na wɔdwane akɔ hɔ. Sɛ obi hyɛ da kɔtoa ne yɔnko ku no anitie mu a, yi no m'afɔrebɔkyia ho na wɔnwu. Deɛ ɔbɔ n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Deɛ owia onipa tɔn no, anaasɛ ohunu no ne nsɛm no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔdome n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Sɛ mmarima reko, na obi bɔ ne yɔnko boɔ anaasɛ kuturuku, na wanwu, na ɛka no to mpa so a, sɛ ɔsɔre bio sɔ ne poma mu nante firi adi a, ɛneɛ deɛ ɔbɔɔ no ho nyɛ totorotɔɔ. Ne mmara a wasɛe no nko ho ka na ɔntua. Na sa na ma ɔnsa no yadeɛ. Na sɛ obi bɔ n'akoa anaa n'afenaa abaa, na ɔtɔ ne nsa ano a, rɛ na ɔntɔ no. Nanso sɛ ɔtena hɔ da koro anaa naanu a, ɔntɔ no rɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛ ne sika. Na sɛ mmarima reko na ɔkɔpem onyinsɛnfoɔ, na ɔba no firi, na bɔne bi amma akyire a, gye na wɔnye no deɛ ɔbaa no kunu de bɛto no soɔ no, na ɔmma sɛdeɛ atemmufoɔ no bɛkyerɛ. Na sɛ bɔne bi bɛɛ akyire a, ɛneɛ ma ɔkra nsi ɔkra anan mu, aniwa nsi aniwa anan mu, ɛsen nsi ɛsen anan mu, nsa nsi nsa anan mu, nnan nsi nnan anan mu, ɔhyeɛ nsi ɔhyeɛ anan mu, ɛprɛkuru nsi ɛprɛkuru anan mu, ntampie nsi ntampie anan mu. Na sɛ obi bɔ n'akoa ani anaa n'afena ani, na ɛsɛe a, n'ani no nti ɔmfa ne ho nkɔdi. Na sɛ otu n'akoa ase anaa n'afena ase a, ne se no nti ɔma no mfa ne ho nkɔdi. Sɛ nantwie pem ɔbarima anaa ɔbaa ma no wu a, ɛneɛ ɔnsi nantwie no aboɔ, na wɔnini nam, na nantwie no wura no ho nyɛ tɔtrɔtɔɔ. Na sɛ nantwie no yɛ apempem dada, na wama ne wura no ate, na wanhwɛ ne so, na wakɔkum ɔbarima anaa ɔbaa a, ɔnsi nantwie no aboɔ, na ne wura no nso ɔnku no. Sɛ ɔbɛgye no mpata a, ɔmma adeɛ biara a ɔbɛgye no mfa nye ne kra. Ɔbabani na ɔpem no o, ɔbabaa na ɔpem no o,
aten yara na ɔmfa emu. Sɛ nantwie no pem akoa anaa afena ɔma ne wura dwetɛ bena 30 na wonsi nantwie no aboɔ. Na sɛ obi kobie abura ano anaa sɛ obi kutu amena na wankata so na nantwie anaa afunumu kɔhwe mu a, amena no wura no nhyɛ anamu na ɔma wɔn wura no sika na efunu no nyɛ ne dea. Na sɛ obi nantwie pem ne yɔnko nantwie na owu a, ɔntɔn nantwie nikanfoɔ no na ɔnkyɛ ne tiradeɛ no mu, na efunu no nso ɔnkyɛ. Anaasɛ sɛ onim sɛ nantwie no yɛ apempem dada na ne wura no anhwɛ ne so a, ɔmfa nantwie nsi nantwie no anan na efunu no nyɛ ne dea. Exodus Tiaduonu mienu. Sɛ obi kowia nantwie anaa odwan kum anaa ɔtɔn no a, ɔmfa nantwie num nsi nantwie biako no anan mu, ne nnwan 9 nsi odwan biako no anan mu. Sɛ ohunu oyifoɔ sɛ ɔrebubu aba mu na ɔbɔ no na owu a, oni ne mogya ho som. Na sɛ owu apue ne so deɛ a, obedi ne mogya ho som. Anan mu na ɔnsie. Sɛ oni biribi a ne krɔno no nti ɔntɔn no. Sɛ ohunu akrɔneɛ wɔ ne nsam, sɛ nantwie o, afunumu o, odwan o, na ɔyɛ anikan a, ɔmmumɔ ho nsi anan mu. Sɛ obi ma odi afuo anaa bobituro bi mu adeɛ anaa ogyae n'aboa ma okodi obi afuo mu adeɛ a, ɔmfa ɔno ara n'afuo mu nipa ne ne bobituro mu nipa bi na ensi anan mu. Sɛ ogya dare na ɛkɔsɔn kase mu na ɛhye ayuo afiafi kuo anaa ayuo a egyina hɔ anaa afuo a, hyɛ na deɛ wɔsɔ ogya no nhyɛ anan mu. Sɛ obi di sika anaa noma ma ne yɔnko asie na wowia wɔ nipa no fie na wohunu oyifoɔ no a, ɔmmumɔ ho hyɛ anan mu. Sɛ wanhunu oyifoɔ no a, ɔmfa efiewura ne mmerɛ Nyankopɔn anim mehwɛ sɛ ɔmfa ne nsa nka ne yɔnko no adeɛ no anaa. Mrato ho asɛm biara, nantwie die o, afunumu die o, odwan die o, atadeɛ die o, adeɛ a ayɛ biara a obi bɛka sɛ ɛne no die o. Nyankopɔn anim ara na ɔmfa wɔn baanu asɛm no mmra. Deɛ Onyankopɔn bebu no fɔ no, ɔmmɔ ho mmienu nhyɛ ne yɔnko no anan mu. Sɛ obi di afunumu, sɛ nantwie, sɛ odwan, sɛ aboa bi ma ne yɔnko asie, na owu anaa opura anaa sɛ ɔka no to wuram na obi anhu na, Awurade ntamra wɔn baanu ntem, sɛ ɔmfa ne nsa nka ne yɔnko adeɛ anaa, na ɔde n'adeɛ no mpene na ɔbaako no nsi no anan mu. Na sɛ wia na wɔwia no ne nkyɛn a, ɔnsi ɔde n'adeɛ no anan mu. Sɛ teteɛ na aboa bi tetee no a, ɔmfa mmra medi adanseɛ, na wonsi deɛ watete no anan mu. Sɛ obi kɔfɛm biribi ne yɔnko nkyɛn na opura anaa sɛ wuwu, na ɔde n'adeɛ no ho inni mu a, sie na wonsi anan mu. Sɛ ɔde n'adeɛ no ho wɔ mu a, onsi anan mu. Sɛ wɔbɔ ne paa na ne pɛɛdie na ɛmaa no bae. Sɛ obi kɔdaadaa ababaa a ɔnye no awadeɛ no da a, ma no mɛkyerɛ adeɛ no ɔnware no. Sɛ n'agya mpene sɛ wɔde no ma no a, ɔnkari sika ma. Sɛdeɛ wɔma maabunu tiri adeɛ no, mma ɔbaa ayɛn ntena ase. Obiara a wɔne aboa bɛda no kum na ɔnku no. Deɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ ama onyame biara na ɛnyɛ Awurade nko no, ɔnsɛ no korakora. Na ɔhɔhɔ deɛ, mmɔ no atirimɔden, nso nhyɛ no so. Ɛfiri sɛ mo nso moakɔyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Monhyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ anaa awisia biara so. Sɛ wohyɛ wɔn so na wosu frɛ me pa a, tie na metie wɔn sufrɛ no. Na m'abufuo ano ayɛ den, na mede nkrantem akum mo. Na mo yerenom adanedane akunafoɔ, na mo mma ayeyɛ nwisia. Sɛ wofɛm me man mu mmɔborɔni bi a ɔne wo wɔ hɔ sika a, ɛnyɛ no sɛ ɔpempensifoɔ, monnye no nsi ho. Sɛ wogye wo yɔnko ntoma wo a, sane fama no ansa na wowia akɔtɔ. Ɛfiri sɛ no nko ara ne nkata ho, ne honam ntoma, ɛdeɛn na ɔmfa na. Na sɛ wosu frɛ me a, metie,
ɛfiri sɛ mmɔborɔhunufoɔ ne me. Nka abususɛm ntia Onyankopɔn, na wo man mu pani nso nnome no. Wo nnɔbaeɛ ne wo nuabamu nsuo a ɛdi kan no, ntwentwɛn sɛ wode bɛma. Wo mmabani mu mmakan no fama me. Saa ara na yɛ w'anantwie ne wo nnwan. Ɛnanso na wɔne ne na ntena. Da a ɛtɔ so nwɔtwe no, fa no brɛ me. Na monyɛ nipa kronkron ma me. Na munni nam bi a watete mu wɔ wuram. Montontwene ma akraman. Exodus tia 23. Ntie atesɛm hunu. Ɛne ɔbɔnefoɔ yi ni nsa wɔ soɔ sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ. Ɛni nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Nanso nkasa asɛm bi mu nkum kodi nipa dodoɔ akyi nnane asɛm ani. Na mobroni nso, nhwɛ n'anim wɔ n'asɛm mu. Sɛ wokɔtɔ wo tamfo na ntwie anaa n'afunumu sɛ wafom kwan a, fa no san brɛ no. Sɛ wohunu deɛ wɔkyiri wuo afunumu sɛ ɔhyɛ n'ade so ase a, hwɛ yie na woanya no ama no. Sane na wone no nsane no. Ɛnane wo mobroni asɛm ani wɔ atemmu mu. Twe wo ho firi atorɔsɛm mu kɔ akyirikyiri. Na nkum deɛ ɔnyɛ bɔne biara ne ɔtreneeni, ɛfiri sɛ meremmu ɔbɔnefoɔ bem. Nso nyɛ ayɛyɛdeɛ, na ayɛyɛdeɛ fira aniwa a ɛhunu adeɛ, na ɛkyea ateneneefoɔ nsɛm. Na ɛnhyɛ ɔhɔhoɔ so, na mo ara monim ɔhɔhoɔ kraa, ɛfiri sɛ mo nso moayɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Mfeɛ 6 na dua w'asase so aduane. Na boaboa nnɔbae no ano sie, na deɛ ɛtɔ so 7 no so deɛ, ma ne home na ɛna hɔ kwa. Na wo man mu ahiafoɔ ni, na deɛ obegya no, wura mu mmoadoma medi. Saa ara na yɛ wo bobi turo ne wo ngudua turo. Na 6 na fa yɛ wɔ dwuma, na ɛda a ɛtɔ so 7 no, fa home. Na wo nantwie ne w'afunumu home. Na wafe n'aba ne wo hɔhoɔ nwudwo wɔn akoma. Deɛ maka no nyinaa muni so, na anyame foforo din nso mommɔ. Moma wɔnte wɔ mo num. Mprɛnsa na hyɛ fa ma me afirinhyia mu. Di apiti napa no, nanso ne di apiti. Sɛdeɛ mehyɛ wɔ no, bosome abiba a ɛte sɛ oforisuo mu bra a wahyɛ no. Ɛfiri sɛ ɛno mu na wofiri Misraim baeɛ. Nso obiara mfa nsapan mepie m'anim. Ni otwa napa no, wagye a wodua no wafuo mu no aba a ɛdi kan deɛ no. Ne anoboaboa napa no, afe awie a waboaboa wɔ dwumadeɛ ano afiri mfuo mu no. Wo mmarima nyinaa mepue Awurade anim mprɛnsa afirinhyia. Mfa m'afɔdeɛ mogya ma afɔdeɛ ngu mmɔreka so, na m'adeɛ nkyema fahyɛ mu sradeɛ so. W'asase so aba a ɛdi kan mu adi kan, fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Noa odwan ba wɔ ne n'anufosuo mu. Hwɛ, meresoma ɔbɔfoɔ adi w'anim akɔhwɛ wɔ ɛkwan mu, na wɔde wo akɔduru deɛ masiesie hɔ no. Hwɛ yie wɔ n'anim, na tie ne ne. Enwini ntia no, na ɔremfa mo mmarato mfiri mu, ɛfiri sɛ me din wɔ ne mu. Na sɛ ampa ara wotie ne ne na woyɛ deɛ meka nyinaa, ɛneɛ mɛyɛ w'atamfotamfoɔ na mahiahia w'ahohiahiafoɔ ho. Na me bɔfoɔ no bɛdi w'anim de wo akɔduru Amorifoɔ, ne Hetifoɔ, ne Perisifoɔ, ne Kanaanfoɔ, ne Hewifoɔ, ne Yebusifoɔ no mu, na metu wɔn agu. Nsɔre wɔn anyame na nsom wɔn, na ɛnyɛ wɔn ne yɔe nso. Na butuo na butu wɔn, na bubuo na bubu wɔn adum. Na monsom Awurade mo Nyankopɔn na wɔhyira w'aduane ne wo nsuo so. Na mayi yadeɛ afiri wo mu. Worenhu deɛ ɔpɔn anaa obonini wɔ w'asase so. Wo na dodoɔ no mɛma n'adu. Mɛma me huhu agyi w'anim, na mama aman a wobɛduru wɔn so no nyinaa agyigya, na mama w'atamfo nyinaa adane wɔn akyi akyerɛ wo. Na mɛsoma nkotokrodu adi w'anim, na wapamo Hewifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ no wɔ w'anim. Merempamo wɔn w'anim afe korɔ, na asase no anane amanfo, na wura mu mmoadoma a medɔɔso antia wo. Nkakra na mɛpamo wɔn w'anim akosi sɛ wobɛdɔɔso na wagye asase no. Na metwa w'ahyeɛ afiri ɛpo kɔkɔɔ ano akosi Filistifoɔ po ano, na afiri ɛserɛ so akosi asuo no ano. Na meyi asase no sofoɔ mahyɛ mo nsa, na wapamo wɔn afiri w'anim.
Eni won enyame mpam. Ma ontena wasase so. Na wama wa anyame ho bone. Na se wosum won enyame a ampa ebeye ufidie. Exodus tiaduonu 9. Na Mose die okatre no se Frobre Awurade nchen woni Aaron Nadab ni Abihu ni Israel mpanimfo mu aduoson na momesori wo akyirikyiri na Mose enkontwempini Awurade na won die won twempini na oman no ne no mfroma na Mose babeka Awurade nsɛm no nyinaa ne atemusɛm no nyinaa kyerɛ oman no na omamu no nyinaa de ne krɔgye so sɛ nsɛm Awurade aka nyinaa yɛbɛyɔ. Na Mose kyerɛ Awurade nsɛm no nyinaa na otua nhema si afɔrebukyia bepɔ n'ase ne adum dumienu sɛ Israel musuakuo dumienu no anoteɛ na ɔsoma Israelfo no mu mmeranteɛ na wɔde anantwinini kɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ ma Awurade na Mose de mogya no fa gugu nyaawa mu na mogya no fa no nso ohwie gu afɔrebukyia no so na ɔfa apam nwoma no na ɔkenkan gu ɔman no asomu ɛna wɔse deɛ Awurade aka no nyinaa yɛbɛyɔ na yɛbɛtie. na Mose fa mogya no pitee ɔman no so na ɔse hwɛ apam Awurade ne mo apam wɔ nsɛm yi nyinaa soɔ no mogya nie. ɛna Mose ne Aaron Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfoɔ mu 70 foro kɔɔeɛ na wohunu Israel Nyankopɔn no na ne nan ase te sɛ ade a wɔde hoaboa a emu tie ayɔ na ne nahanaha te sɛ ɔsoro paara na wantene ne nsa anka Israelfoɔ mu atitiri no na wɔhwɛ Onyankopɔn na wodidii na wɔnomee na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ Foro bra me nkyɛn bepɔ no so bɛtena ha na mɛma wo abɔpɔn ne mmara ne ahyɛde a matwerɛ na wakyerɛkyerɛ wɔn. na Mose sɔree ɔne n'abɔfra Yosua na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn bepɔ no so na ɔka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ Mo deɛ montena ha ntwɛn yɛn nkosi sɛ yɛbɛsane aba mo nkyɛn na hwɛ Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ so obi wɔ asɛm bi di a moma no mmra wɔ nkyɛn. na Mose foro kɔɔ bepɔ no so na mununkum bɛkataa bepɔ no so na Awurade animonyam bɛtenaa Sinai bepɔ so na mununkum no kataa so nansia na ɛda a ɛtɔ so nson no ofiri mununkum no mu frɛ Mose na wɔhwɛ Awurade animonyam no a na ɛte sɛ ogya a ɛrehye adeɛ wɔ bepɔ no atifi wɔ Israelfoɔ no anim na Mose kɔɔ mununkum no mu na ɔforo kɔɔ bepɔ no so na Mose dii bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo. Exodus tiaduonu num. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no na ɔmɛma me maso afɔrebɔdeɛ obiara n'akoma ka no nkyɛn na monyi me maso afɔrebɔdeɛ na yɛn ne maso afɔrebɔdeɛ a monyi no wɔ nkyɛn no sika ne dwetɛ ne kɔbere ne bibire ne asaawa a ɛbiridum ne koogyan ne asaawa fufuo ne mmirekyie nwi ne adwenini nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ ne sukraman nwoma ne okuo nwia kani ahomo ɔsrango ne nhwɛmo a wɔhyɛ ho aduru apopɔ bibire aboɔ ne aboɔ a wɔde besisi asɔfotaadeɛ no ne adaaboɔ no mu no na ma ɔnyɛ tenabea kɔnkɔn ma me na mentena wɔn mu sɛdeɛ me ara merebɛtwerɛ wo tenabea no tebea ne ɛho nneɛma nyinaa tebea no nyinaa no saa ara na monyo no na ɔmfa okonya adaka ne tentene basafa ne fa na ne tɛkyerɛtɛ basafa biako ne fa na ne kron basafa biako ne fa na fasika ma padura ho emu ene ho nyinaa na dura na yesika hankra twa ho hyia na gu sika nka anan na fa kyiakyia ne nan no ho nka mienu ni fa ha na nka mienu ni fa ha na fa okuo sene empoma na fa sika dura ho na fa empoma no rorua nka no mu wɔ adaka no nkyɛn mu na ɔmfa nsoa adaka no mpoma no rorua adaka no ho nka no mu onyiyi mfiri mu na fa adanse a mede bɛma wo no hyɛ adaka no mu na fa sika mapayɛ empata adwa ne tentene basafa mienu ne fa na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa na yɛ sika kelebum mienu ɔboro adwuma na fa yɔ na fa sisi empata adwa ne tiri mienu no so na yɛ kelebiako wɔ tire ha ne kelebiako wɔ tire ha
Empata adwanu mu na moma kelebim ni adie wɔ ne tiri mienu no so. Na kelebim no ntrɛtrɛ wɔn taban mu ɔsoro emfa wɔn taban no nkata empata adwanu so. Na wɔn ani ntrɛtrɛ wɔn ho. Empata adwanu so na kelebim no ani ntrɛtrɛ. Na fa empata adwanu si adaka no so. Na adaka no mu na fa adanse a mede bɛma wo no hye. Na ɛhɔ na me ne wo bɛhyia. Na mefiri mpata adwa no so wɔ kelebim mienu a wɔwɔ adanse adaka no so ne ntem. Maka wo nneɛma a mehyɛ wo sɛ fa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na fa okuo yɔ ɛpono, ne tentene basafa mienu, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne kron basafa biako ne fa. Na fa sika amapadura ho, na fa sika hankra atwa ho hyia. Na yɔ ɛho mfimfam ho a ne trɛ ti sɛ nsɛm hyia. Na fa sika hankra atwa mfimfam ho no hyia. Na yɔ sika nkaa nan. Na fa nkaa no sisi ntwiaso nan a ɛwowɔ ne nan ho no so. Mfimfam ho no ase paara na nkaa no nie. Na ɛnyɛ deɛ wɔde mpoma bɛwurawura mu de asoa ɛpono no. Na fa okuo sene mpoma no. Na fa sika durodura ho. Na wɔde asoa ɛpono no. Na yɔ ɛso nyuwa ne nyuwa ne nkura ne nkuruwa a wɔde bɛhwie. Sika mapanafa yɔ. Na fa kyerɛ paano sisi ɛpono no so wɔ m'anim daa. Na fa sika mapayɔ kanea dua. Ɔboro adwuma na fa yɔ kanea dua no. Ne nan ne ne dua. Ɛho nhwiren nkura mu. Ne kukuduudu ne ne nhwiren no mfiri ɛno ara mu. Na nsensia nkyiakyia ho. Kanea dua no nsa mmiɛnsa nkyiakyia fa ha. Na kanea dua no nsa mmiɛnsa nso nkyiakyia fa ha. Nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na nhwiren nkura mu mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Saa ara na yɔ wɔ nsensia a ɛkyiakyia kanea dua no ho no ho. Na kanea dua no ho nhwiren nkura mu a ɛte sɛ soro no deɛ nan. Ne kukuduudu ne ne nhwiren. Na kukududu nsisi nsa mienu a ekyiakyia ho no ase. Wo nsensia a ekyiakyia kanea dua no mu no ase. Ɛho kukududu ne ɛho nsa no mfiri mu ara. Ne nyinaa sika mapana ɔmfa nyɔ no ɔboro adwuma biako. Na yɔ ɛso kanea nson. Na ɔmfa ne kanea no nsisi so. Na ɛnɛre wɔ anim nkyerɛ fa hɔ. Na ɛho daawa ne ɛho nson nkuruwa nye sika mapa. Sika mapa biti kɛseɛ biako na ɔmfa nyɔ. Ne ɛho nneɛma yi nyinaa. Na hwɛ na yɔ no sɛdeɛ ne nsusuo a wɔde akyerɛ wo bepɔ no so teɛ no. Exodus tia 26. Na tenabea no, yɔ no ntoma du a ɛyɛ asaawa fitaa a wɔafira no bibire. Ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan. Yɔ emu kelebim a ɛyɛ ntoma nwono mu adwini. Ntoma no biako tentene nye basafa 28. Na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nye basafa 9. Ntoma no nyinaa nsusie nye biako. Ɔmfa ntoma no num ntoatoa so. Biako ntoa biako so. Na ntoma num nso ntoatoa so. Biako ntoa biako so. Na fa bibiri bobɔ ntoma biako mu ano so kantankora wɔ ano wɔ ntoaeɛ no so. Saa ara na yɔ ntoma a edi akyire no mu ano so ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ. Nkantankora aduonum na bobɔ wɔ ntoma biako ano. Na nkantankora aduonum nso na bobɔ wɔ ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankora no ni mu anim. Na yɔ sika nkɔtɔkoro aduonum. Na fa nkɔtɔkoro no yɔ ma ntoma no biako ntoa biako so. Na tenabea no ni biako. Na fa emirikyiri mi yɔ ntoma. Na fa yɔ tenabea no so ntomadan. Yɔ no ntoma du biako. Ntoma no biako tentene nye basafa 30. Na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nye basafa 9. Ntoma du biako no nsusue nye biako. Na fa ntoma no mu num toatoa so yɛ no biako. Na fa nsia nso toatoa so yɛ no biako. Na buka ntoma ɛtɔ so nsia no ma no nkata ntomadan no so wɔ anim. Na bobɔ nkantankora aduonum wɔ ntoma biako a edi akyire no mu ano so wɔ ntoaeɛ no so. Ne nkantankora aduonum nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mu ano so. Na yɔ kɔɔbere nkɔtɔkoro aduonum.
na fa nkotokro no so so nkantankora no mu na mantomadan no nto anye biako na ntomadan no ntoma nkae a ebro so no entoma fa no a aka no ensensane tenabea no achi na ntomadan no ntoma no tentene mu basafa biako a ebro so wo nkyɛn ha ne basafa biako a ebro so wo nkyɛn ha no nsensane tenabea no nkyɛmu ne nkyɛmu wɔ ha ne ha enkata so na fa adwene no ngoma a wahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ na fa sukrama ngoma yɛ ɛno so nkatasoɔ na fa okuo yɔ tenabea no ntaaboo a esisi hɔ taaboo biako tentene nyɛ basafa du na taaboo biara tɛtɛrɛtɛ nyɛ basafa biako ne fa nan mmienu ntuatua taaboo biako ase na biribi nso sɔ nan biako ne biako mu saa na yɔ tenabea no ntaaboo no nyinaa ho na yɔ tenabea no ntaaboo no ntaaboo aduonu ni anaafo fam nkyerɛ anaafo na yɔ ntaaboo aduonu n'ase dwetɛ nyinaso aduanan nyinaso mmienu nhyehyɛ ntaaboo no mmiako ase mma ne nan mmienu no na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no ntaaboo aduonu na eni hɔ ne dwetɛ nyinaso aduanan ntaaboo no mmiako ase nyinaso mmienu na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔyɛ no fa ntaaboo nsia yɔ hɔ na yɔ tenabea no akyiri ntweaso mmienu no so ntaaboo mmienu na ɛmpam ho mfiri fam nkɔ nanso ɛnyɛ mu nkoduru ne hine so wɔ deɛ ka a edi kan no tua hɔ saa na ne mmienu nyinaa nyɛ na ɛni ntweaso mmienu no soɔ na ɛnyɛ ntaaboo nwɔtwe ne dwetɛ nyinaso dunsia taaboo biako ase nyinaso mmienu ni taaboo biako no ase nyinaso mmienu na fa okuo yɛ mmiamu enum nyɛ tenabea no nkyɛn biako ntaaboo no deɛ na mmiamu num nso nyɛ tenabea no nkyɛn biako no ntaaboo no deɛ na mmiamu num nso nyɛ tenabea no akyi wɔ atɔyɛ fam ntaaboo no deɛ na mfimfini mmiamu a ɛfa ntaaboo no mfimfini ne ntwam mfiri tiri koduru tiri na ntaaboo no fa sika durodura ho na fa sika yɛ ɛho nkaa no ma no nyɛ mmiamu no hyehyɛ bea na fa sika durodura mmiamu no ho nso na si tenabea no sɛdeɛ ne nsususuo a wɔyi akyerɛ wo bepɔ no so no tie no na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira yɛ ntwamutam ntomanwunu mu adwini a kerubim wɔ mu na ɔnyo no na fa sɛne okuo adum nan a wɔdurodura ho sika ho ne nkɔtɔkoro nyɛ sika na ensisi dwetɛ nyinasoɔ nan so na fa ntwamutam no sɛne nkoamu no ase na fa adanse adaka no besi ntwamutam no akyi na ntwamutam no ntwa kronkronbea ne kronkron mu kronkronbea no mu ima mo na fa impata adwa no si adanse adaka no so wɔ kronkron mu kronkronbea hɔ na fa ɛpono no si ntwamutam no anim na kanea dua no ni ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu anaafo fam na fa ɛpono no si nkyɛn mu atifi fam na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwono nkyirimu fa yɔ ntomadan no ano nkataano na fa okuo adum num yɔ nkataano no na fa sika durodura ho na ne nkɔtɔkorɔ nye sika na fa kɔbere nyinasoɔ num gu aseɛ Exodus tiaduonu nso na fa okuo yɛ afɔrebukyia no ne tentene basafa num ne ne tɛtɛrɛtɛ basafa num afɔrebukyia no nyɛ ehinanan na ne sorokoro nso nyɛ basafa mmiɛnsa na yɔ ne mmɛn sisi ne ntwea nan so emu ara na ne mmɛn no mfiri na fa kɔbere dura ho na yɔ ɛho nsena a wɔde ne nso begu mu ne ne sisa deɛ ne ne nkora ne ne wɔyɛ ne ne nsrama bukua ɛho nneɛma nyinaa kɔbere na fa yɔ na fa kɔbere nwono ntentan wɔ ho sɛdeɛ wɔnwono atena na yɔ atena no so kɔbere nkaa nan wɔ ne ntwea nan no so na fa si afɔrebukyia no bama ho wɔ aseɛ na atena no nuru afɔrebukyia no mfimfini na sensene afɔrebukyia no ho mpoma okuo mpoma na fa kɔbere durodura ho na ɔmfa mpoma no nruruwa nkaa no mu na mpoma no nhyehyɛ afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn
na ɔde asoa fa ntaaboo yɔ na emu na kwan sɛdeɛ wakyerɛ wo bepɔ no soɔ no saa ara na wɔnyɔ no na yɔ tenabea no adi hɔ na adi hɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wɔafira nwono a ne tentene basafa ɔha ni hɔ wɔ fa biako wɔ anaafo fam a ɛkyerɛ anaafo ne n'adum aduonu ne ne nyinasoɔ aduonu a wɔde kɔbere ayɔ na adum remprɛmo ne ne mmiemu nyɛ dwetɛ saa ara nso na atifi fam tentene mu no ntwamutam a ne tentene basafa ɔha ne n'adum aduonu ne ne kɔbere nyinasoɔ aduonu nyie na adum remprɛmo ne ne mmiemu nyɛ dwetɛ na adi hɔ ntɛkyerɛtɛ a ɛkyerɛ atɔyɛ fam no ntwamutam basafa aduonu ni hɔ na dum du ne ne nyinasoɔ du na adi hɔ no tɛkyerɛtɛ a ɛdi anim fam a ɛkyerɛ apuei nyɛ basafa aduonu nkyɛn ha ntwamutam nyɛ basafa dunum na dum mmiɛnsa ne ne nyinasoɔ mmiɛnsa na nkyɛn ha nso ntwamutam no nyɛ basafa dunum na dum mmiɛnsa ne ne nyinasoɔ mmiɛnsa na adi hɔ no ano pono no nkata no nyɛ basafa aduonu wɔmfa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira ɛyɛ nkyerɛmu na ne dum nan ne ne nyinasoɔ nan adum no a ɛtwa adi hɔ no ho hyia nyinaa mmea beaeɛ a ɛbeabea ho nyɛ dwetɛ na ne nkɔtɔkorɔ nso nyɛ dwetɛ na ne nyinasoɔ nyɛ kɔbere adi hɔ no tentene nyɛ basafa ɔha na ne tɛkyerɛtɛ nso nyɛ basafa aduonum na ne korɔn nso basafa num ntwamutam no nyɛ nwura a wɔafira n'asaawa na ne nyinasoɔ nyɛ kɔbere tenabea no ho som nyinaa mu adwinnie nyinaa ne ne mpɛɛwa nyinaa ne adi hɔ no ho mpɛɛwa nyinaa nyɛ kɔbere na wɔn nso hyɛ Israelfoɔ no na wɔmmrɛ wɔn gudua ba a wɔasie ngo gyinagyine na ɔmfa nsɔ kanea no na nkanea no nsisi so daa na Aaron ne ne mma nhwɛ so Ahyiaeɛ Ntomadan no mu ntwamutam a ɛkata adanseɛ no anim no akyi ɛmfiri anwummere nkosi anɔpa Awurade anim ɛnyɛ daa ahyɛde a Israelfoɔ ni soɔ wɔn awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Exodus tia di onungɔtwe. Afei ma wo nua Aaron ne ne mmabɛni nyi mfiri Israelfoɔ mu mmra wɔn nkyɛn na woni mi asɔfoɔ Aaron, Nadab ne Abihu, Eliezer ne Itamar Aaron ma no na pam kronkron yɛ ntaadeɛ ma wo nua Aaron animuonyam ne fɛ so na ka kyerɛ wɔn a wɔwɔ nyansa akoma mede nyansa honhom ahyɛ wɔn mu ama no nyinaa na ɔmpam Aaron ntaadeɛ no na wɔmfa nyɛ no kronkron na wonim sɔfoɔ na ntaadeɛ a wɔmpam nie adaaboɔ ne asɔfotaadeɛ ne batakari ne ataadeɛ yu a wanwono no dame ne abotire ne abosoɔ na ɔmpam kronkron yɛ ntaadeɛ ma wo nua Aaron ne ne mabɛni na wɔnhyɛ ne misɔfoɔ na ɔmfa sika ne bibire ne asaawa ebredum ne koogyan ne asaawa fitaa nyɔ na ɔmfa ntomanwunu mu anyansadwuma so mfa sika ne bibire ne asaawa ebredum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nyɛ asɔfotaadeɛ no enya metre mmienu a ɛtoa ano na ɔmfa ntoa na asɔfotaadeɛ fɛɛfɛ no nkyekyere mu mfiri mu ara sɛdeɛ ne yɔbea no tie sika ne bibire ne asaawa ebredum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira na fa apo bibire buo mmienu na kurukyiri Israel ma no din wɔ so wɔn din no nsia nkɔ ɔbɔ biako so na wɔn din nsia aka no nso nkɔ ɔbɔ biako so sɛdeɛ wɔn a wɔn toatoasoɔ tie abodwumfo adwuma nsanodeɛ nkurukyiri na fa kurukyiri abo mmienu no soɔ sɛdeɛ Israel ma no din tie na fa sika mfefa ano twa ho hyia na fa abo mmienu sisi asɔfotaadeɛ no metri so na ɛnyɛ nkaeɛ aboɔ ma Israelfoɔ no na Aaron nso a wɔn din ne metri mmienu so nkɔ Awurade anim mfa nyɛ nkaeɛ na yɛ sika mfefa ano ne sika ntweaban mmienu wɔn mmesa yɔ no sɛ nhoma na fa ntweaban a wɔwɔ no mmesa no hyehyɛ mfefa ano no so na yɔ atemmuo adaaboɔ ntomanwunu mu anyansadwuma yɔ no sɛdeɛ asɔfotaadeɛ no yɔ beateɛ sika
bibire ne asawa ebredum ne kujan ne asawa fita a wafra na fayo enye enyinanan na omuka ento so ne tentene nye sama na ne tre nye sama na fa abo sisi mu abo kyerepɛn nan kyerepɛn a edikan enye bojanambo akratebo ene ahamonbo na kyerepɛn a etia mienu nye snamabo wabo ne borebo na kyerepɛn etoso miensa no nye ekutu ho no bo emfrafrae bo ne bridum bo na kyerepɛn a etoso na no nye sika brere bo abobibire bo ne ahwehwe bo insisi mu no sika mfefa no ntwa ho nhia na abo no ano nye se Israel manu din anotie dumienu se won din no tie enye enso ano de enkruchiriye se de din no tie miakomiako se musuaku dumienu no tie na fa sika mapayo adabo no so ntwe aban a wawo no misa se homa na yo adabo no so sika enka mienu na fa enka mienu no hye adabo no entwe mienu so na fa sika misa mienu toato adabo no ntwe aye so enka no na misa mienu no anu mienu aka no fa toato amfifa no mienu no na fa hye asofotade no madri mienu no so enim fem na yo sika nka mienu fa hye adabo no ntwe mienu no so anu a ewo mu fem kyire asofotade no na yo sika enka mienu biem fa hye asofotade no afafa mienu no so enim fem wa ase a eben ne ntoaye no asofotade no nchichire mu no so na omfa bibire enhoma enchichire adabo no enka no nso so asofotade no enka no na enfam asofotade no nchichire mu no atifi na adabo no ansane emfri asofotade no so na Aaron so a Israel medin atemu adabo no mu na koma so emfa nkronkron bia ho na enye erade no nka yeda na fa urim ni tumi ase ni han ni peye no hye atemu adabo no mu na se Aaron reko erade animu a enane kokoso na Aaron so a Israel fo no atemu na koma so erade anim da na fa brisi enko ara yo asofotade no ase batakari na tokro na emfimfini won atifi na won fantuma ban a wanyono mari tokro no ano inhia te se adabo tokro na ensane na muano no so no onfa bibire ni asawa ebredu ni kodanyo atoa ban se so ntwa ho hia na sika no no mansensa na entem temhia sika doma ne atoa ba sika doma ne atoa ba ntwa batakari no mu ano ho hia na Aaron enshensom na se wo hyane kronkron bia ho erade anim na wo fredia watene nyigie na wamu na buru sika mapatratra na kuchiri so se enso anodie enkuruchiri ye se kronkron ma erade na fafam bibire homa so na entena abotre no so abotre no anim na enfam Aaron moma so na Aaron so anyi akronkron ne a Israel fo ye no kronkron won ayeyede kronkron nyina mu no humusuo na entena ne moma so daa na ma erade ani aso won na nwono dame atade yu no na yo enwura abotitene na yo entomanwuno mu adwini aboso na Aaron ma no nso yo ntade ma won na yo abomu ma won na yo abotre bi ma won na won enim enyenyam na won ho nyefe na fa hyehye wunua Aaron ne ma oka ne ho na soro won na hye won asofo ne dura won na woni misofo na yo nyura mpieto ma won na enkata won edeja so infri asene enkosi insirechiri na Aaron ne ma no se woriba ehyiaye ntomadan ni mu ana se oreben aforibuchia no abesom kronkron bia ho a won hyehye na wamfa musuo na wamu enye da atromuade ma no ne nasefo a obedi na chiri no Exodus Tiedio no nkono na yei na yo fadwura won na woni me asofo fa na ntwibu wa bia ko ne adwani ni mienu a oni dem ne epiti pan no ne tachura wogun won ne epiti ofama a wasra hongun
ɛyɛ osam na fa yɔ na fa gu brefie biako mu na engu brefie no mu na fa bra ɛne nantwinini ne adwinini mmienu no na fa Aaron ne ne mma no bra ahyiaeɛ ntomadan no ano na fa nsuo dware wɔn na fa ntadeɛ no hyɛ Aaron atadeɛ yuu ne asɔfotadeɛ ase batakari ne asɔfotadeɛ ne adaaboɔ no na fa asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no bɔ ne mu na fa abotitene no bɔ ne ti na fa kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim na fa sra ngo hwie gu n'atifi fa sra no na fa ne mma no nso bra na hyehyɛ wɔn ntadeɛ yuu na fa abɔsoɔ bobɔ Aaron ne ne mma no mu na bobɔ wɔn abotire na asɔfodwuma nyɛ wɔn deɛ sɛ daa atromuadeɛ sɛ na hyɛ Aaron ne ne mma asɔfoɔ na ma ɔmfa nantwini no mmrɛ ahyiaeɛ ntomadan no anim na Aaron ne ne mma no mfa wɔn nsa ngu nantwie no atifi na kum nantwie no Awurade anim ahyiaeɛ ntomadan no ano na fa nantwie no mogya no bi na fa wɔn nsateaa bɔ mu soro afɔrebukyia no mmɛn no ho na hwie mogya no nyinaa gu afɔrebukyia no ase na Israeldeɛ a ɛkata ayamdeɛ no ho nyinaa ne deɛ ɛsensɛn mmerɛboɔ no ho no ne sawa mmienu no ne ɛso sradeɛ no na se no afɔrebukyia no so nantwie no nam ne ne nwoma ne ne bini die fa ogya hye no nsraban no akyi ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ na fa odwennini biako na Aaron ne ne mma no mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi na kum odwennini no na fa ne mogya apete afɔrebukyia no ho hyia na twitwa odwennini no asinesini na hohoro na yamdeɛ ne ne nyaawa ho na fa gu ne sinesini no ne tiri so na hye odwennini mu no nyinaa afɔrebukyia no so ɛyɛ Awurade hye afɔdeɛ ade a ɛyi hwehwehwam ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ na fa odwennini biako no na Aaron ne ne mma mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi na kum odwennini no na fa ne mogya no bi na fa ka Aaron aso nifa ne ne mma no aso nifa ano ne wɔn nsa nifa kokromuti ano na fa mogya no pete afɔrebukyia no ho hyia na fa afɔrebukyia no so mogya no bi ne srango no bi na fa pete Aaron ne ne ntadeɛ so ne ne mma ntadeɛ nso so na enwura no ne ne ntadeɛ ne ne mma ntadeɛ no nso na afei fa odwennini no sradeɛ ne ne sradeɛ dua ne ne sradeɛ a ɛkata na yamdeɛ ho ne deɛ ɛsensɛn ne mmerɛboɔ ho ne ne sawa mmienu ne ɛho sradeɛ ne ne srɛ nifa no ɛfiri sɛ ɛyɛ asɔfohyɛ dwennini ne paano nnua biako ne paano tatra a wɔde ngo afɔre biako ne ɔfam biako firi apiti brefie a ɛsi Awurade anim no mu na fa ne nyinaa gu Aaron ne ne mma no nsɛm him di akɔneaba yɛ Awurade anim ehim afɔdeɛ na gye wɔn nsɛm na ka ano gya afɔrebukyia no so ɔhye afɔdeɛ no so na enyi hwehwehwam Awurade anim ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ na fa Aaron asɔfohyɛ dwennini no yan na ehim yɛ ehim afɔdeɛ ma Awurade na ɛnyɛ wo kyɛfa na yɛ Aaron ne ne mma asɔfohyɛ dwennini him yan ne maso sra a wahim na wamaso no kronkron na ɛnyɛ Aaron ne ne mma die daa atromuade a efiri Israelfoɔ nsɛm efiri sɛ ɛyɛ maso afɔdeɛ ɛnyɛ maso afɔdeɛ a Israelfoɔ de firi wɔn asomdwie afɔrebɔdeɛ no mu bɔ wɔn maso afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade na Aaron ntadeɛ kronkron no nyɛ ne mma die wɔ n'akyi na ɔnsra wɔn nwuwu mu na ɔmfa nhyɛ wɔn asɔfoɔ ne mmamudie obesi nanan mu adi sɔfoɔ no nhyɛ no nanson ansa na waba ahyiaeɛ ntomadan no mu abɛsom kronkron bia hɔ na fa asɔfohyɛ dwennini no na noa ne nam no bia a ɛhɔ yɛ kronkron na Aaron ne ne mma no ne odwennini no nam ne paano a ɛwɔ brefie mu no ahyiaeɛ ntomadan no ano na wɔne nneɛma a wɔde pata maa wɔn de hyɛ wɔn asɔfoɔ na wɔde dwiraa wɔn no nanso ɔhɔhoɔ inni bi efiri sɛ ɛyɛ kronkron na sɛ asɔfohyɛ nam no ne paano no bi ka ma ade akyi so a ɛne ɛfa wogya hye deɛ ɛkaeɛ no onni efiri sɛ ɛyɛ kronkron na sei na yɛ Aaron ne ne mma no sɛdeɛ mahyɛ wuo yi nyinaa
nanso na fa hyɛ wɔ n'asɔfoɔ na fa nantwinini bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa na ɛnyɛ mpata na sɛ ɔrepata afɔrebukyia no so a prapra ɛho bɔne na sra no ngo fa yɛ no kronkron nanso na pata afɔrebukyia no so yɛ no kronkron na afɔrebukyia no ayɛ akronkron ne mu kronkron obiara a ɔka afɔrebukyia no nyɛ kronkron na yei ne afɔde abɔ wɔ afɔrebukyia no so nwantenma mmienu a wadi afiafi na fa bɔ so afɔde daa fa odwanba no biako bɔ afɔde anɔpa na fa odwanba biako no bɔ afɔde anwummerɛ na fa asikyiresiam efa ebupen du mu biako a ɔde nwudua ba a wasie ngo susutoa ebupen na mu biako egu so ne bobisa susutoa ebupen na mu biako ehwiesa ka edwaman biako ho na edwaman biako no fa no bɔ afɔde anwummerɛ na yɛ no sɛ anɔpa aduane afɔde no ne ɛho ehwiesa no na enyi hwehwehwam ɛyɛ Awurade ogya afɔde ɛnyɛ daahye afɔde mu awo ntoatoaso nyinaa mu a mommɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano Awurade anim tie me ne mu behyia na me ne wo akasa hɔ na ɛhɔ na me ne Israelfo behyia na wafa me ne mu onyam so ayɛ kronkron na mɛma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no ayɛ kronkron na mɛma Aaron ne ne ma ayɛ kronkron na wadi me asɔfoɔ na mɛtena Israelfo no mu na mayɛ wɔn Nyankopɔn na wɔhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn a meyii wɔn firi Misraim asase so sɛ mɛtena wɔn mu no me ne Awurade wɔn Nyankopɔn. Exodus tie duasa. Na yɔ aduhwam hye bukyia okuo na fa yɔ ne tenten nyɛ basafa biako na ne tɛtɛtɛ nso nyɛ basafa biako na ɛnyɛ ahinanan na ne sorokoro nyɛ basafa mmienu na ne mɛn nso ntuatua mu ara na fa sika amapaduru a ɛso ne ɛho ne mɛn no ho hyia na yɔ sika hankra twa ho hyia na yɔ ɛho sika nka mmienu wɔ ne hankra no ase wɔ n'afanu na ɔmfa mpoma nwurawura mu na ɔde asoa na fa okuo sene mpoma no na durodura ho sika na fa si ntwamutam a ɛwɔ adanse adaka no ho no anim wɔ mpata adwa a esi adanse no so no anim deɛ me ne wo behyia hɔ no Aaron nhye so aduhwam daa anɔpa osiesie nkanea no a ɔnhye aduhwam no na sɛ Aaron de nkanea no sisi so anwummerɛ a ɔnhye aduhwam no ɛyɛ daa aduhwam a ɔnhye no Awurade anim mo awo ntoatoaso nyinaa mu monhye so aduhwam foforo biara ɔhye afɔdeɛ anaa aduane afɔdeɛ na monhwie ahwiesa nso mu so na daa afrinhyia mu prɛko na Aaron fa bɔne ho mpata afɔdeɛ mogya no bi mpata wɔ ne mɛn no so daa afi ɔmpata wɔ so prɛko mo awo ntoatoaso nyinaa mu ɛyɛ akronkron mu ade kronkron ma Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ sɛ wobu Israelfo ano hwehwɛ wɔn dodo a wɔn kan yi mu no wɔn nyinaa mfa wɔn kra mpata adeɛ ma Awurade na sɛ ɔkan wɔn a owiadeɛ bi ama wɔn mu deɛ wɔn ma nie obiara a wɔkan no fra dodo a wɔkan wɔn no mu no mma dwetɛbena fa sɛ kronkron bia dwetɛbena no tie dwetɛbena biako yɛ gila adwum dwetɛbena fa sɛ Awurade ma so afɔrebɔdeɛ obiara a wadi mfie aduonu ne akyire a wɔkan no fra dodo a wɔkan wɔn no mu no mfa mmaso afɔrebɔdeɛ yi mma Awurade sɛ wɔde maso afɔrebɔdeɛ no rema Awurade de apata ama mo kra a ɔde fɔ nto so na ohiani nso nte dwetɛbena fa no so na gyegye mpata sika no Israelfoɔ no nsɛm na fama ahyiaeɛ ntomadan no mu som no na enya Israelfoɔ no nkaye Awurade anim na ɔmfa mpata ma mo kra. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ fa yawa yokuduo nso anase nso yɛ yawa na wɔdware mu na fa si ahyiaeɛ ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam na gu mu nsuo na Aaron ne ne ma mfa hohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho sɛ ɔrekɔhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu a ɔmfa nsuo hohoro wɔn ho na wɔnwu anaasɛ ɔrebɛbɛn afɔrebukyia no abɛsom abɛbɔ ogya afɔdeɛ ama Awurade a ɔnhohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho na wɔnwu
na enye da atromuade ma won ono ni nasefo won awon to aso nyinam na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ won so fanuhwam atitiri kroban ni mitebna ahanum ni dipapo hwenhwem saafa ahanu aduonum ni metri hwenhwem ahanu aduonum ni beru nua hwenhwem ahanum kronkron bia dwetebna so ni ngudua enwususutu abiako na fa yesra ngo kronkron edufra a wafra no edufra fo nyansan mu na enye sra ngo kronkron na fa sra ehia ntomadan no ne adanse adaka no ne epono no ne ehon no ma no nyina ne kane adua no ne ehon no ma no ne aduhwam hye buchia no ne ohye afori buchia no ne ehon no ma nyina ne kuduo no ne ntase no ho na dwura ho ma no nya akronkron ni mu ade kronkron obiara a woka no nya kronkron nasra Aaron ne ma no ho ye won kronkron na woni mi asofo na ka kire Israelfo se yenye sra ngo kronkron ma me mo awon to aso nyina mu onhwe ngo nipa honam so na mo nsusu nnyo bia etise eno eye kronkron enya kronkron ma mo obiara a obefra bia etise eno anase odi bi beka ohoho no obetwa no afiri ni memu atwene na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ fenuhwam aneni duro ni nwurahwam ni prekese hwenhwam ni ohwam fufuo gyinegyine onsusu ni nyina ape na fa ye aduhwam a ohye adufrafo nyansa so adufra a waposa eye gyinegyine ne kronkron na si bi fikofiko na fa bi si adanse no anim ehia ye ntomadan no mu die meni wo behia no enye mo akronkron ni mu ade kronkron na aduhwam a worebeyo yi mu nsususu enyu bi imfa enye wo kronkron ma Awurade obiara a obeyo bia etise enu enhwi ahwe no obetwa no afiri ni memu atwene Exodus tie duasa baako na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ mabohurba uriba besaria ofiri de busuakuo mu din mafre no na mede Nyankopɔn honhom ma hyɛ no ma nyansa ne nhumu ne nimdie ne adwinnie ahodoɔ nyinaa mu sɛ ɔmfa nwene ho ne tuem na woni sika ne dwetɛ ne kɔbere ne aboa a ɔsene sisi adeɛ mu ne nuasene mu adwini na woni adwini hodoɔ nyinaa na meara hwɛ mafa Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu maka ne ho na enipa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa mede nyansa ma hyɛ wɔn akoma mu na wayɔ deɛ ma hyɛ wo yi nyinaa ehia ntomadan no ne adanse adaka no ne mpata adwa no a esi so no ne ntomadan no ho ade nyinaa ne epono no ne ɛho nneɔma ne kani adua a ɛho tie no ne ɛho nneɔma nyinaa ne aduhwam hye buchia no ne ɔhye afori buchia no ne ɛho nneɔma nyinaa ne kuduo ne ntaaseɛ no ne maso ntaadeɛ ne ɔsɔfo Aaron ntaadeɛ kronkron no ne ma ntaadeɛ a wɔde bedi asɔfo no ne srango no ne kronkron bia aduhwam a ɔhye no onyo no sɛdeɛ ma hyɛ wo nyinaa na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ na onso ka kyerɛ Israelfo no sɛ me home na no ara na munie na ɛyɛ me ne mo ntam sɛnkyerɛnneɛ mo awɔ ntoatoaso nyinaa mu na mo hu sɛ me Awurade na meyɛ mo kronkron enti mu ne homeda no na ɛyɛ kronkron ma mo obiara a obegu hu fi no kum na obekunu na obiara a oyu mu adwuma no obetwa saa kra no afiri ni memu atwene nensia na ɔmfa nyo adwuma na da ɛtɔ sonson no yɛ ɔhome mu homeda a ɛyɛ kronkron ma Awurade obiara a wɔyɔ adwuma homeda no kum na obekunu enti Israelfo no nhwɛ homeda no na woni homeda no wɔn awɔ ntoatoaso nyinaa mu sɛ daa apam me ne Israel ntam sɛnkyerɛnneɛ no de kosi daa na nensia na Awurade de yɔ ɔsoro ne asase na da ɛtɔ sonson no ɔhome na wɔdwodwo n'akoma na ɔne Mose wie kasa Sinai bepɔ soɔ no ɔmaa n'adanse apono mmienu aboa pono a wɔde Nyankopɔn nsateaa atwerɛ so Exodus tie duasa mmienu na ɔman ne hunu sɛ Mose akyɛreɛ na ɔnsane mfiri bepɔ no so ma no
ɔman no boa wɔn ano baa Aaron nkyɛn bɛsee no sɛ, sɔre yɔ anyame ma yɛn na woni yɛn anim ɛfiri sɛ Mose yi ɔbarima a ɔkɔyi yɛn firi Misraim baeɛ no deɛ yɛnim deɛ ayɛ no. ɛna Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, munyiyi sika nka a ɛwowɔ mo yerenom ne mo mmabanin ne mo mama asom mfamrɛ me. na ɔman no nyinaa yii sika nka a ɛwowɔ wɔn asom no mu de brɛɛ Aaron, na ɔgyee wɔ wɔn nsam, na ɔde pɛɛyɛ yoyɔe, na ɔyɔɔ no nantwi a wagu, na wɔkaa sɛ, Israel, yɛnum ne wanyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no. na Aaron hunuiɛ no, osii afɔrebukyia wɔ n'anim, na Aaron pae sɛ, ɔkyena ne Awurade afahyɛ. na wotua nhema bobɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔman no tena ase didi nomee, na wɔsɔre goroe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Sane kɔ, na wo man a wode wɔn firi Misraim asase so baeɛ no redi asɛmmɔne. Wɔamanneɛ firi kwan a mekyerɛɛ wɔn no so ntɛm. Wɔayɛ nantwie ba a wagu, na wɔasɔre no abɔ afɔre ama no aka sɛ, Israel, yɛnum ne wanyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no. na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mahunu ɔman yi, na hwɛ, wɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene. Na afei ma me kwan na me bu nhuru ntia wɔn, na memene wɔn, na memfa wo nyɛ ɔman kɛseɛ. na Mose paa Awurade ne Nyankopɔn kyɛw sɛ, Awurade, adɛn nti na wo bo huru tia ɔman a wode ahoɔden kɛseɛ ne nsa a ɛyɛ den kɔyii wɔn Misraim asase so baeɛ no? Adɛn nti na Misrifoɔ nka sɛ, adwemmɔne bi nti na wɔbɛyii wɔn kɔɔeɛ sɛ ɔrekoku wɔn mmepɔ soɔ, na wapra wɔn afiri asase ani? Sane firi w'abufuhyeɛ no mu, na mma bɔne a worebɛyɛ wo man no nyɛ wo ya. Kae Abraham, Isak ne Israel, wɔn ko a wokaa wɔn wara wo ntam se wɔn sɛ, mɛmo asefo adɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma, na asase a maka ho asɛm yi nyinaa, mede bɛma asefoɔ no adi so akosi daa no. ɛna bɔne a Awurade kaa sɛ ɔrebɛyɛ ne man no yɛɛ ne ya. Na Mose danee ne ho sane firi bepɔ no so, na adanseɛ apono mmienu no kura ne nsam. Aboɔ pono a wɔatwerɛ n'afanu, wɔatwerɛ so ɛha ne ha. Na apono no yɛ Nyankopɔn adwuma. Na atwerɛ no yɛ Nyankopɔn atwerɛ a wɔakurukyerɛ no apono no soɔ. Na Yosua tee sɛ ɔman no rebɔ ose, na wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔka kyerɛɛ Mose sɛ, ɔko gyegyeegye wɔ nsraban no mu. na ɔse, Ɛnyɛ nkonimdie ho sebo gyegyeegye, na ɛnyɛ nkugu ho nteamu gyegyeegye, na mmom adwom so gyeɛ gyegyeegye na metie yi. na ɛbaa sɛ Mose bɛn nsraban no, na ohunuu nantwie ba ne asa no ara pɛ. Ne bo fui, na ɔtoo apono a ɛwɔ ne nsam no gui maa ne bobɔɔ wɔ bepɔ no ase. Na ɔfaa nantwie ba a wɔyɔe no de gya hyee, na ɔyam no muhumuhu de petee nsuo ani maa Israelfoɔ no nomee. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, ɛdeɛ na ɔman yɛ woɔ na wode bɔne kɛseɛ aba wɔn so yi? ɛna Aaron kaa sɛ, ma me wura bo mfu. Wara wonnim ɔman yi sɛ, bɔne ara na wɔde asi wɔn anim. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ, yɔ anyame ma yɛn na wonni yɛn anim. Ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyii yɛn firi Misraim asase so baeɛ no, yɛnim deɛ ayɛ no. Na mesee wɔn sɛ, wɔn a wɔwɔ sika bie no, wɔnyi, na wɔde maa me, na meto guu gya mu, na nantwie bɛyi firi mu bae. na Mose hunu sɛ ɔman no ayɛ bisi basaa. Ɛfiri sɛ Aaron ama wɔayɛ bisi basaa bɔ adapaa, wɔn a wɔsɔre tiaa wɔn n'anim. Ɛna Mose bɛgyina nsraban no tia kaa sɛ, Deɛ ɔwɔ Awurade afa mmra me nkyɛn. na Lewifoɔ nyinaa boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, momfa mo nkrantɛ mobɔ mo asene, na montwa nkɔ, na monsan mmra, mfiri nsaba no tia nkotia, na monkunkum mo nuanom ne mo namfonom ne mo afipamfoɔ. na Lewifoɔ no yɛɔ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na ɛda no ɔman no mu nnipa bɛyɛ 3,000 totɔe. Na Mose kaa sɛ, Monyɛ mo ho kronkron ma Awurade nnɛ, sɛ obiara bɛsɔre tia ne ba ne ne nua mpo, na mode nhyira ba mo so nnɛ. na adeɛ kyeeɛ no, Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Mo deɛ, moayɛ bɔne kɛse, na afei mɛforo makɔ Awurade nkyɛn.
ebia metumi mapata ama mo bɔne no. Na Mose sane kɔ Awurade nkyɛn kɔkaa sɛ, Ao, bɔne kɛseɛ na ɔman yi ayɛ, na wɔawio sika nyame afa. Na afei, sɛ wode wɔn bɔne no bɛfiri a, na sɛ nte saa, pepa me nso firi wo nwoma a wɔatwerɛ no mu ɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, deɛ wayɛ me bɔne no, ɔno na mɛpepa no mɛfiri me nwoma mu. Na afei kɔ, na kogya ɔman no kɔ deɛ maka makyerɛ wo no. Hwɛ, me bɔfoɔ bɛdi w'anim. Nanso da a mɛba abɛhwɛ wɔn no, metua wɔn bɔne nso ka. Na sɛ wayɛ nantwie ba a Aaron yɔe no nti, Awurade haa ɔman no. Exodus, tie 33. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Simu firi ha kɔ, wo ne ɔman a wokɔyii wɔn firi Misraim baeɛ no, kɔ asase a mekaa ɛho ntam mekyerɛɛ Abraham, Isak, ne Yakob sɛ w'asefoɔ nam de bɛma wɔn no so. Na mɛsoma ɔbɔfoɔ adi w'anim. Na mɛtu Kanaani, ne Amorini, ne Hetini, ne Perisini, ne Hewini, ne Yebusini no. Kɔ asase a nufusuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so. Na merenni wo mu nkɔ. Ɛfiri sɛ woyɛ ɔman a wo kɔn asene. Na maamene wo ɔkwan no mu. Na ɔman no tii asɛmmɔne no, wodi abooboo. Na obiara anhyɛ n'aho kekadeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, moyɛ ɔman a mo kɔn asene. Sɛ medi mo mu kakra bi ne mo kɔ a, anka mɛhye mo. Na afei yi mo ho ahokekadeɛ, na menhunu deɛ mɛyɛ mo. Ɛna Israelfoɔ no yiyii wɔn ho ahokekadeɛ firi bepɔ Horeb ho hɔ ara. Na Mose faa ntomadan no de kosii nsraban no akyi akyirikyiri. Na ɔfrɛ no Ahyiaeɛ Ntomadan. Na obiara a ɔhwehwɛ Awurade no firi adi kɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no a ɛwɔ nsraban no akyiri no ho. Na sɛ Mose firi kɔ ntomadan no ho a, ɔman no nyinaa sɔresɔre kogyinagyina wɔn ntomadan ano. Na wɔde Mose akyiri hwɛ ara kosi sɛ ɔhyɛne ntomadan no mu. Na sɛ Mose hyɛne ntomadan no mu a, mununkum dum no sane begyina ntomadan no ano. Na ɔne Mose kasa. Na ɔman no nyinaa hunu mununkum dum no sɛ egyina ntomadan n'ano a, ɔman no nyinaa sɔresɔre, na obiara koto sɔre wɔ ne ntomadan ano. Na Awurade ne Mose di nhwɛanim, kasa sɛ onipa ne ne yɔnko kasa. Na ɔsane ba nsraban no mu a, ne somfoɔ Nun ba Yosua a ɔyɛ abɔfra no deɛ, ɔmfiri ntomadan no mu. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, hwɛ, wara na woka kyerɛ me sɛ, fa ɔman yi kɔ, nanso womma menhunu deɛ wobɛsoma no na ɔne me akorɔ. Nanso wara na waka sɛ, mede wo din meniw, na woanya m'anim animuonyam nso. Enti mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, ma menhunu wo kwan yɛ, na mahu, na manya w'anim adom, na ehunu sɛ nkurɔfoɔ yɛ wo manea. Na ɔkaa sɛ, m'anim ne wo bɛkɔ, na mama wakɔ home. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ w'anim ne yɛ renkɔ a, ɛne mfa yɛ mfiri ha nkɔ. Na deɛ na wɔde bɛhu wɔ ha sɛ me ne wo ma yɛ nya w'anim adom. Ɛnyɛ wo kora wo ne yɛn bɛkorɔ no. Na me ne wo ma yɛ ada nso wɔ aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, asɛm a waka yi nso mɛyɔ, ɛfiri sɛ woanya m'anim adom, na mede wo din menim wo. Na ɔse, ɛneɛ ma menhunu w'anim onyam. Na ɔse, mɛma me papa nyinaa asene w'anim, na mɛpae Awurade din wɔ w'anim, na medom deɛ medom no, na mehunu deɛ mehunu mmɔbɔ no mmɔbɔ. Na ɔse, wontumi nhunu m'anim, ɛfiri sɛ onipa renhunu m'anim nya nkwa. Na Awurade se, hwɛ, ɔkwan wɔ me nkyɛn ha, na gyina ɔbotan no so, na sɛ m'anim onyam resi no a, mede wo bɛhyɛ ɔbo tokuro mu, na mede me nsa makata wo so masene ansa. Na mayi me nsa, na woahu m'ati kɔ fam, na m'anim deɛ worenhunu. Exodus, tie 34. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sene aboɔ pon mmienu sɛ kane deɛ no, na mentwerɛ kane apono a wobobɔɔɛ no nso nsɛm no wɔ so. Na siesie wo ho sii anɔpa, na foro bra si na bepɔ so anɔpa, na gyina hɔ twɛn me bepɔ no atifi. Ma obiara nka ho mforo mma, na ma wɔnhunu obiara nso bepɔ no so baabiara, na ma nnwan anaa nantwie medidi bepɔ no ho.
na ɔsene aboapono mmienu sɛ kane deɛ no. Na Mose tua ahema foro kɔɔ Sinai bepɔ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfa aboapono mmienu no kuraa ne nsam. Na Awurade nam mununkum mu sanee, na ɔne ne begyinaa hɔ, na ɔpae Awurade din. Na Awurade betwam n'anim, na ɔpae sɛ, Awurade, Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ, deɛ n'abodwoɔ kyɛre ne n'adɔeɛ ne ne nokorɛ dɔɔso pii, deɛ ɔkora adɔeɛ ma mpempem, na ɔde amumuyɔ ne mmarato ne bɔne firie, na bem na ɔma ɔbɔnefoɔ nie, otua agyanom amumuyɔ so ka fa mma ne mmamma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan so. Na Mose yɛ ntɛm kotow fam sɔree, na ɔkaa sɛ, Awurade, sɛ manya w'anim adom a, mesrɛ wo, ma Awurade ntena yɛn mu ne yɛn nkɔ, ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔman a wɔn kwan asene, na fa yɛn amumuyɔ ne yɛn bɔne firi yɛn, na fa yɛn yɛ wo deɛ. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, me deɛ merepam apam. Wo man no nyinaa anim na mɛyɛ anwonwade a ɔnyɛ obi da asase nyinaa so ne amanaman nyinaa mu. Na ɔman a wowɔ wɔn mu no nyinaa ahu Awurade nwuma. Na adeɛ a merebɛyɛ wo no bɛyɛ hu. Didie mehyɛ wo ne yi so. Hwɛ, meretu Amorini ne Kanaani ne Hitini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no afiri w'anim. Hwɛ wo ho yie, na wo ne deɛ ɔte asase a worekɔ so no ampam. Na wɔamɛdane wo mu fidie. Na mmom mumubu wɔn afɔrebukyia, na mummuri wɔn aboɔ adum, na muntwitwa wɔn abosompɔ imu. Na ensɔre onyame foforo biara. Ɛfiri sɛ Awurade a ne din ne onyankumfoɔ ne yɛ Onyankopɔn ninkumfoɔ. Na wo ne deɛ ɔte asase no soɔ no ampam. Na wodi wɔn anyame akyi bɔ adwaman na wɔbɔ wɔn anyame afɔdeɛ a obi ammɛfrɛ wo na woankɔdi n'afɔrebɔdeɛ no bi. Na woanware ne mmammaa no bi amma wo ba. Na ne mmammaa no anni wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Na wɔamma wo mmabarima nso ankɔdi wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Nyɔ anyame a waguo mfa. Di apiti napɔn na no, nanso na di apiti, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no. Bosome Abib a ɛte sɛ oforisuo mu. Ɛfiri sɛ bosome Abib mu na wofiri Misrim bae. Adeɛ biara a ebue ɔyɛfunu ano no, ne wo mmoa nyinaa makan a ɔyɛ anini no, nantwi o, odwan o, media. Na ɛfunumu abakan deɛ, fa odwan ba sesa no. Na sɛ wansesa no a, ɛne ebu ne kɔn mu. O mmabarima mu makan nyinaa, sesa wɔn, na obiara amfa ne nsa pan mepue m'anim. Nansia na yɔ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no deɛ, home. Funtum bere mu ne otwa bere mu na home. Na hyɛ wo nnapɛn fa no. Ayuo twa bere mu adekane deɛ no, ɛne anoboa afahyɛ no afida mu. Afi mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa mepue Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no anim, na metu amanaman no afiri w'anim, na matrɛ w'ahyɛ mu, na ɔreforo akopue Awurade wo Nyankopɔn anim afiri nhyia mu mprɛnsa no a, obiara ani remmere w'asase. Mfa mmɔreka nka w'afɔdeɛ a wobɔ no mugyaa ho, na maadeɛ nkyi twam afahyɛ afɔdeɛ no so. W'asase so adekane a ɛbɛba kane no fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Nnoa odwan ba no na nufuo mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, twerɛ nsɛm yi fa, ɛfiri sɛ nsɛm yi so na mɛgyina me ne wo ne Israelfoɔ no apam. Na ɔne Awurade dii hɔ adaduanan awia ne anadwo. Wɔannidi na wɔannom. Na ɔtwerɛɛ apam nsɛm no, nsɛm du no, apono no so. Na Mose firi Sinai bepɔ so resane no, na adanseɛ apono mmienu no kura Mose nsɛm. Na ofiri bepɔ no so saneeɛ no, na Mose nim sɛ ɔne Awurade kasaa enti, n'anim wideɛ ahyerɛn. Na Aaron ne Israelfoɔ no nyinaa hunu Mose no, na hwɛ, n'anim wideɛ hyerɛn, na wosuroo sɛ wɔbɛbɛn no. Na Mose frɛɛ wɔn, na Aaron ne asafo no mu mpanimfoɔ no nyinaa sane baa ne nkyɛn, na Mose ne wɔn kasae. Na ɛno akyiri no, Israelfoɔ no nyinaa twe bae, na ɔhyɛɛ wɔn deɛ Awurade ka kyerɛɛ no Sinai bepɔ soɔ no nyinaa. Na Mose ne wɔn wie kasa no, ɔde nkatanimu kataa n'anim. Na sɛ Mose rekɔ Awurade anim ne na akɔkasa a,
oyi nkatanimu no di kosi sɛ obɛfiri adi na ofredi bɛka de wahyɛ no no kyerɛ Israelfo no na Israelfo no hunu Mose anim sɛ Mose anim widie no hyerɛn na Mose de nkatanimu no sane kata n'anim kosi sɛ okɔɔ mu ne no kɔkasae. Exodus tiaduasanum. Na Mose hyia Israelfo asafo no nyinaa na ɔka kyerɛ wɔn sɛ nsɛm a Awurade ahyɛ sɛ munni soɔ nie nansia na wɔmfa nyɛ adwuma na da ɛtɔ so nson no nyɛ mo homeda kronkron a mode home ma Awurade obiara ɔbɛyɛ mu adwuma no wobeku no munso gya mo tenabere nyinaa homeda. Na Mose ka kyerɛ Israelfo asafo no nyinaa sɛ asɛm a Awurade ahyɛ nie munyi maso afɔrebɔdeɛ wɔ mo mu mmrɛ Awurade obiara n'akoma ka no mfa maso afɔrebɔdeɛ mmrɛ Awurade sika ne dwetɛ ne kɔbere ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyi enwi ne adwani ne nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ ne sukrama nwoma ne okuo nnua na kanea no ho ngo ne nhwehwam a wɔde bɛyɛ srango ne wɔhye aduhwam ne apopo bibire aboɔ ne sisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no na mumu akoma mu anyansafo gyina mmrammayɔ ade a Awurade ahyɛ nyinaa tenabea no ne ntomadan ne nkatasoɔ ne nkɔtɔkorɔ ne ntaabo esisi ho ne mmiamu n'adum ne nyinasoɔ adaka no ne mpoma mpata adwa no ne ntwamutam a etwamu no ɛpono no ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa ne kyerɛ paano no kanea dua no ne ɛho nneɛma ne nkanea ne kanea no ho ngo ne aduhwamhyia bukyia no ne mpoma ne srango no ne hyia aduhwam no ne tenabea no ano nkataano no ɔhyia afɔrebukyia no ne kɔbere ntentan no ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa kuduo no ne ntaaseɛ adi hɔ no ho ntwamu tam no n'adum ne nyinasoɔ ne adi hɔ no aboboa no nkataano no tenabea no ho mpɛwa ne ɛho ntampehoma ɔsom ntade a wɔde som kronkron bia hɔ ɔsɔfo Aaron ntadeɛ kronkron no ne ma ntadeɛ a wɔde bɛdi asɔfo no. Na Israelfo asafo no nyinaa firi Mose anim kɔe na wɔbae obiara a n'akoma kenyan no ne obiara a ne honhom kaa no na wɔde Awurade masoa afɔrebɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ Ahyiae Ntomadan no ne ɛho som nneɛma nyinaa ne ntadeɛ kronkron no na mmarima ne mmaa nyinaa dodoɔ a wɔn akoma pɛ nyinaa bae na wɔde nkapo ne nsomuadeɛ ne mpatia ne krakyire ne sika nwene ahodoɔ nyinaa bae na obiara a ɔpɛ sɛ ɔde sika ohim afɔdeɛ brɛ Awurade ne obiara a ne nsɛm wɔ bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyire nwi ne adwani ne nwoma kɔkɔɔ ne sukraman nwoma no de bae obiara a okura dwetɛ ne kɔbere masoɔ afɔrebɔdeɛ no ɔde Awurade masoɔ afɔrebɔdeɛ no bae na obiara a ne nsɛm wɔ okuo nnua a wɔde bɛyɛ ɔsom nneɛma no biara no ɔde bae na mmaa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa de wɔn nsa too asaawa na wɔde deɛ wɔtoeɛ no bae bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa na mmaa a wɔn akoma kaa wɔn nyansa mu nyinaa too mmirekyire nwi asaawa na mpanimfoɔ no de apopo bibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no bae ne nnuhwam ne ngo a wɔde bɛyɛ nkanea ngo ne srango ne ɔhye aduhwam no na Israelfo mu mmarima ne mmaa nyinaa wɔn akoma kaa wɔn sɛ wɔmfa nnwuma a Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔnyɔ no ho biribi mmra no de ayɛmyi ayɛyɛdeɛ brɛ Awurade na Mose ka kyerɛɛ Israelfo no sɛ monhwɛ Awurade afrɛ Yoruba Besala a ofiri Yuda busuakuo mu na wɔde Nyankopɔn honhom ahyɛ no ma nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinneɛ nyinaa mu sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ sika ne dwetɛ ne kɔbere ne sisimu aboɔ mu nkurukyiriɛ ne nnuase ne adwinneɛ hodoɔ na wɔde ahyɛ n'akoma mu sɛ ɔnkyerɛ binom nso ɔno ne Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu no
wɔn na wɔde akoma me nyansa ahyɛ wɔn ma si wɔn ni adwene ahodoɔ nyinaa sika dwumfoɔ no dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a odi bibre ne asaawa a ɛbere dum ne koogya ne asaawa fitaa mu adwini ne ntoma nwomfoɔ deɛ wɔn a wɔdi adwene biara ne wɔn a wɔbɔ wɔn tirim di adwene hodoɔ. Exodus Tiaduasensia. Na Bezalel ne Oholiab ne wɔn a wɔwɔ nyansa akoma Awurade de nyansa ne nhunumu ahyɛ wɔn mu sɛ wɔn hunu ade no yɛ nyinaa na wɔbɛyɔ kronkronbea ɔsom no ho adwuma sɛdeɛ Awurade ahyɛ no nyinaa. Na Mose frɛ Bezalel, Oholiab ne akomam anyansafo a Awurade de nyansa ahyɛ wɔn akoma mu nyinaa. Wɔn a wɔn akoma kanyan wɔn sɛ wɔmmra adwuma no ho mɛyɛ nyinaa. Na wɔgye masoɔ afɔrebɔde a Israelfoɔ de baa sɛ wɔmfa nyɛ kronkronbea som ho adwuma no nyinaa Mose anim sɛ wɔde bɛyɔ. Na wɔkɔɔ so ara de ayɛmyi ayɛyɛdeɛ brɛ no daa anɔpa. Na adwumfoɔ a wɔyɔ kronkronbea no ho adwuma nyinaa firi wɔn nnwuma a wɔreyɔ no ho ba bɛka kyerɛ Mose sɛ ɔman no ama deɛ wɔde ba no adɔɔso sene deɛ ɛbɛso adwuma a Awurade hyɛɛ sɛ wɔnyɔ no. Na Mose hyɛ ma wɔpae no nsraban no mu sɛ ɔbarima o ɔbaa o obiara mfa biribi mmɛyɛ kronkronbea no ho masoɔ afɔrebɔdeɛ bio. Ɛna ɔman no de gyae ba ɛfiri sɛ na deɛ wɔanya no dɔɔso ma adwuma no nyinaa sɛ wɔde bɛyɔ ama ebi aka. Na wɔn a wɔyɔ adwuma no akomam anyansafoɔ nyinaa yɔ tenabea no. Wɔde asaawa fitaa a wɔafura ne bibiri ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan yɔ ntoma du. Kerubim a ɛyɛ ntoma nwunu mu adwene na wɔde yɔɔɛ. Ntoma biara tenten yɛ basafa 28, na ntoma biara tɛtrɛtɛ yɛ basafa 9. Ntoma no nyinaa nsusua yɛ bafua. Na ɔde ntoma no num toatoa so ma biako toa biako so. Na ɔde ntoma no num so toatoa so ma biako toa biako so. Na ɔde bibire bobɔɔ ntoma biako mu ano so nkantankora wɔ ano. Wɔ ntoaeɛ no mu ano so wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no so. Nkantankora 50 na ɔbobɔɔ no ntoma biako ano. Na nkantankora 50 so na ɔbobɔɔ no ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankora no dii mu anim. Na ɔyɛ sika nkɔtɔkorɔ 50. Na ɔde nkɔtɔkorɔ no koakoa ntoma no. Na tenabea no yɛ fua. Na ɔyɛ mmerɛkyerɛ nwi ntoma de yɛ ntomadan wɔ tenabea no so. Ntoma du biako na ɔyɔɛ. Ntoma biako tenten yɛ basafa 30. Na ntoma biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa 9. Ntoma du biako no nsusuem yɛ pɛ. Na ɔde ntoma no num toatoa so yɛ ne bafua. Na ɔde nsia so toatoa so yɛ ne bafua. Na ɔbobɔɔ nkantankora 50. Ntoma a ɛdi akyire no mu ano so wɔ ntoaeɛ no so. Na ɔbobɔɔ nkantankora 50 so wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mu ano so. Na ɔyɛ kɔbere nkɔtɔkorɔ 50. De koakoa ntomadan no na ayɛ bafua. Na ɔde adwene nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ. Na ɔde sukraman nwoma yɔ ɛno so nkatasoɔ. Na ɔde okuo yɔ tenabea no ntaaboɔ a esisi hɔ no. Taaboɔ biako tenten yɛ basafa 10. Na taaboɔ biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa biako ne fa. Ɛnan mmienu tuatua taaboɔ biako ase. Na biribi sosɔ ɛnan biako ne biako mu. Saa na ɔyɛ tenabea ntaaboɔ no nyinaa ho. Na ɔyɛ tenabea ntaaboɔ no. Ntaaboɔ 20 di anaafoɔ fam a ɛkyerɛ anaafoɔ. Na ɔyɛ ntaaboɔ 20 no ase dwetɛ nyinasoɔ 40. Nyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ korase ma ne nan mmienu no. Na nyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ korɔ nso ase ma ne nan mmienu no. Na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no. Ɔde ntaaboɔ 20 kosisi hɔ. Ne dwetɛ nyinasoɔ 40. Taaboɔ korase nyinasoɔ mmienu. Na korɔ nso ase nyinasoɔ mmienu. Na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔeɛ no. Ɔde ntaaboɔ 6 kosisi hɔ. Na ɔde ntaaboɔ mmienu kosisi tenabea no akyiri ntwea no so. Na ɛpam ho firi fam de rekorɔ. Nanso ɛyɛ mu koduru ne hini so. Deɛ kaa a edi kan no tua hɔ. Saa na ɔyɔɔ ne mmienu nyinaa ntwea mmienu no so. Na ntaaboɔ 8 ne dwetɛ nyinasoɔ 16 na ɛwɔ hɔ. Taaboɔ biara ase nyinasoɔ mmienu.
na ɔde okuo yɔɔ mmienu. Tenabea no nkyɛn biako ntaaboo no deɛ enum. Ne tenabea no nkyɛn biako no nso ntaaboo no mmienu enum no. Ne tenabea no akyi, atɔyɛ fam ntaaboo no deɛ mmienu num. Na ɔde mfimfini mmienu no bia ntaaboo no mfimfini de twaamu firi tire koduru tire. Na ɔde sika duradura ntaaboo no ho. Na ɔde sika yɔɔ ɛho nkaa no sɛ ɛnyɛ mmienu no hyehyɛbea. Na ɔde sika duradura mmienu no ho. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira yɔɔ ntwamutam. Ɔyɔɔ no ntomanwunu mu adwene a kerubim wɔ mu. Na ɔyɔɔ ɛho okuo adum nan. Na ɔde sika duradura ho. Ne mprɛgo yɛ sika. Na ɔde dwetɛ nyinasoɔ nan gu aseɛ. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira nwono nkyirimu de yɛ ntomadan no ano nkataa no. Na ɔyɔɔ ɛho adum num ne mprɛgo. Na ɔde sika duradura n'atifi ne ne mmienu ho. Na ne nyinasoɔ num yɛ kɔbere. Exodus tiaduasa nson. Na Besalel de okuo yɔɔ adaka no. Ne tentene basafa mmienu ne fa. Na ne tɛtrɛtɛ biako ne fa. Na ne sorokoro basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa dura emu ne ɛho. Na ɔyɔɔ sika hankratwa ho hyiae. Na ogu ɛho sika nkaa nan de tuatua ne nan no ho. Nkaa mmienu wɔ ɔfa ha. Na nkaa mmienu wɔ ɔfa ha. Na ɔde okuo sene mpoma. Na ɔde sika duradura ho. Na ɔde mpoma no wurawura nkaa no mu. Adaka no nkyɛn mu. Na ɔde asoa adaka no. Na ɔde sika amapa yɔɔ mpata adwa no. Ne tentene basafa mmienu ne fa. Na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa. Na ɔde sika a wabrɔ yɔɔ sika kerubim mmienu. Maa no firi mpata adwa no tiri mmienu no mu. Ɔyɔɔ kerub biako wɔ etire ha. Na ɔyɔɔ kerub biako nso wɔ etire ha. Mpata adwa no mu na ɔmaa kerubim no firi ne tiri mmienu no soɔ. Na kerubim no trɛtrɛ wɔn ntaban mu ɔsoro de wɔn ntaban no kataa mpata adwa no so. Na wɔn ani kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na kerubim no anim kyerɛkyerɛ mpata adwa no so. Na ɔde okuo yɔɔ ɛpono no. Ne tentene basafa mmienu. Ne tɛtrɛtɛ basafa biako. Na ne sorokoro basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa dura ho. Na ɔyɔɔ ɛho sika hankra hyiae. Na ɔyɔɔ ɛho mfimfam ho a ne tɛtrɛtɛ te sɛ nsɛm hyiae. Na ɔyɔɔ mfimfam ho no ho sika hankra hyiae. Na ogu ɛho sika nkaa nan. Na ɔde nkaa no sisii ntwea nan a ɛwɔ ne nan ho no so. Mfimfam ho n'ase paara na nkaa a ɛyɛ mpoma a wɔde bɛsoa ɛpono no wurabea no wɔ. Na ɔde okuo sene mpoma no. Na ɔde sika duradura ho. Na ɔde asoa ɛpono no. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛpono no so nneɛma. Ne nyowa, ne nyowaa, ne nkuruwa, ne nkora a wɔde behwie. Na ɔde sika amapa yɔɔ kaneadua no. Sika a wabrɔ na wɔde yɔɔ kaneadua no. Ne nan ne dua, ɛho kuruwa, ne kukuduudu, ne nhwiren firi ɛnoara mu. Na nsa nsia tuatua ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha. Na kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha. Nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne nhwiren. Na nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ soro no deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduudu ne nhwiren. Sara na ɛteɛ wɔ nsa nsia a etuatua kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nkuruwa a ɛte sɛ soro no deɛ no yɛ nan. Ni kukuduudu ne nhwiren. Na kukuduudu no wɔ nsa mmienu a etuatua ho no ase. Nsa nsia a etuatua ho no ase. Ni kukuduudu ne nsa no tua ho ara. Ne nyinaa yɛ sika amapa a wabrɔ bafua. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛso nkanea nson no ne ɛho adaban ne ɛho nson kukuwa. Sika amapa dwetikɛseɛ biako na ɔde yɔɔyɛ. Ɛne ɛho nneɛma no nyinaa. Na ɔde okuo yɔɔ aduhwam hyeɛ no bukyia. Ne tentene yɛ basafa. Na ne tɛtrɛtɛ nso yɛ basafa. Ɛyɛ ahinanan. Ne sorokoro yɛ abasafa mmienu. Ne mman nso tuatua ho ara. Na ɔde sika amapa dura ho.
Ɛso ne ɛho hyiae ne men no, na ɔyɔ ɛho sika hankra hyiae, na ɔyɔ ɛho sika nkaa mienu, ne hankra no ase, ne nkyɛn mu mienu no so, sɛ nyɛ mpoma no wurabea na wɔde asoa, na ɔde okuo sene mpoma, na ɔde sika duradura ho, na ɔyɔ ɔsrango kronkron ne ɛhyeɛ aduhwam gyinagyine no, sɛdeɛ odufrafoɔ fra no. Exodus tiaduasa nwɔtwe. Na ɔde okuo yɔ ɔhyeɛ afɔrebukyia no, ne tentene basafa num ne ne tɛtrɛtɛ basafa num, ɛyɛ ahinanan, na ne soro korɔ basafa mmiɛnsa, na ɔyɔ ne mmɛn ne mfatorɔ nan no so, emu ara na mmɛn no tuatua, na ɔde kɔbere dura ho, na ɔyɔ afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa, nsena ne sesaadeɛ ne nkoraa, adinam ne nsnama kukuwa no, ɛho nneɛma nyinaa, ɔde kɔbere na ɛyɔe, na ɔnwono afɔrebukyia no ho kɔbere ntentan a wanwono no sɛ atena, ne bama n'ase firi fam koduru mfimfini, na ogu nkaa nan tuatua kɔbere ntentan no ntweanan no so, sɛ ɛnyɛ mpoma no hyehyɛbea, na ɔde okuo sene mpoma, na ɔde kɔbere duradura ho, na ɔde mpoma no wurawura nkaa no mu afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn na wɔde asoa, ɔde ntaaboɔ na ɛyɔe, na emu da kwan, na ɔde kɔbere yɔ kuduo no, na ne ntaaseɛ nso yɛ kɔbere a onya firi mma a wɔba bɛsom Ahyiaeɛ Ntomadan no ano no kɔbere hwehwɛm, na ɔyɔ adi hɔ no, anaafo fam a ɛkyerɛ adi hɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wafira anwono, basafa 100, ne n'adum 20, ne ne kɔbere nyinasoɔ 20, adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ, ne atifi fam ntwamutam no, basafa 100, n'adum 20, ne ne kɔbere nyinasoɔ 20, adum no mprɛgo ne ne mmea yɛ dwetɛ, ne atɔyɛ fam ntwamutam no, basafa 20, n'adum 10, ne ne nyinasoɔ 10, adum no nkɔtɔkorɔ ne ne mmea mu dwetɛ, ne anim fam a ɛkyerɛ apueɛ deɛ, basafa 20, ɔfa ha ntwamutam basafa 15, n'adum 3 ne ne nyinasoɔ 3, na ɔfa biako no deɛ nso, adi hɔ no aboboa no ɔfa ha ne ha ntwamutam basafa 15, n'adum 3 ne ne nyinasoɔ 3, adi hɔ no ntwamutam a etwa ho hyia nyinaa, asaawa fitaa a wafira na wɔde yɔe, na adum no yɛ kɔbere, adum no mprɛgoro ne ne mmea mu yɛ dwetɛ, ne tiri nnura ho yɛ dwetɛ, adi hɔ no adum nyinaa, dwetɛ mmea na abiabia ho, na adi hɔ no aboboa no nkatano no yɛ adenwono adwuma a wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira na ayɔ, na ne tentene yɛ basafa 20, na ne soro korɔ wɔ ne ntrɛmu yɛ basafa 5, te sɛ adi hɔ no ho ntwamutam no, na n'adum 9 ne ne kɔbere nyinasoɔ 9, ne mprɛgo yɛ dwetɛ, na ne tiri nnura ho ne ne mmea mu yɛ dwetɛ, na tenabea no ne adi hɔ no ho mpɛɛwa a etwa ho hyia no nyinaa yɛ kɔbere. Yei ne tenabea no, adanseɛ tenabea no ho nneɛma ano buo, sɛdeɛ wɔnam Mose anum asɛm so ma ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar bu ano ma Lewifoɔ som no, na Hor ba Uri ba Besaleel a ofiri Yuda abusuakuo mu no, yɛ deɛ Awurade hyɛɛ Mose ne nyinaa, na deɛ ɔka ne ho ne Ahimasak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu a ɔyɛ sika ne dua dwumfoɔ, ne ɔnwomfoɔ a odi bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini no. Sika a wɔde yɛ adwuma no nyinaa, kronkronbea no ho nnwuma nyinaa, ɛtoɔ sika no, ano si dwetikɛseɛ 29 ne nnwetɛbena 730, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na asafo no mu nipa a wɔkan wɔn no dwetɛ ano si dwetikɛseɛ 100 ne nnwetɛbena 775, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Wɔn a wɔkan wɔn fra dodoɔ no mu a wɔde mfirinhyia 20 anaa deɛ ɛboro saa a wɔyɛ 600 ne mpensa ne 550 no mu biara yi bɛka biako a
ɛyɛ dwetɛbena fa sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na wɔde dwetɛ dwetikɛseɛ ɔha no gu kronkronbea no nyinasoɔ ne ntwamutam no nyinasoɔ no. Nyinasoɔ ɔha no yɛ dwetikɛseɛ ɔha. Dwetikɛseɛ biako yɛ nyinasoɔ biako. Na dwetɛbena pima hanson aduoson num no, ɔde yɔ adum no mprɛgo. Na ɔde bi duradura etiretire, na ɔde bi biabia ho. Na ɛtoɔ kɔɔbere na no si dwetikɛseɛ aduoson ne nyetɛbena mpinu ahanan. Na ɛno na ɔde yɔ ahyiaeɛ ntomadan na no nyinasoɔ ne kɔɔbere afɔrebukyia ne ɛho kɔɔbere ntentan ne afɔrebukyia no ho nneɛma nyinaa ne adi hɔ no nyinasoɔ a etwa ho hyia ne adi hɔ no aboboa no nyinasoɔ ne tenabea no ho mpɛɛwa nyinaa ne adi hɔ no mpɛɛwa a etwa ho hyia nyinaa. Exodus Tiaduasa nkron. Na bibre ne asaawa a ebere dum ne koogyan no wɔde yɔ ɔsom ntade a wɔde bɛsom kronkron bia hɔ. Na wɔyɔ Aaron ntade kronkron no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde sika ne bibre ne asaawa a ebere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafra nwono asɔfotadeɛ no. Na wɔboro sika tratra twitwaa no nteantea sɛ wɔde rebɛsesa bibre ne asaawa a ebere dum ne koogyan ne asaawa fitaa no mu adi no adwini. Wɔyɔ ɛho metri a wɔde toa. Na wɔkaa no mmienu no toae. Na asɔfotadeɛ no nkyekyeremu a ɛwɔ soɔ no, efiri mu ara te sɛ n'adwini no ara. Sika ne bibre ne asaawa a ebere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔ apopobibire aboa a esisi sika nwennie mu a wakurukyire soɔ nsoanodeɛ nkurukyireɛ sɛdeɛ Israel madin teɛ. Na ɔde fam asɔfotadeɛ no mmatiri so sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ aboɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde adwini nwono adaaboɔ no sɛdeɛ asɔfotadeɛ no adwini no teɛ. Sika, bibre ne asaawa a ebere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira. Ɛyɛ ahinanan. Obuka adaaboɔ no to so. Ne tentene yɛ saama, na ne tɛtrɛtɛ yɛ saama, na obuka to so. Na wɔde aboɔ kyerepɛn nan sisii mu. Kyerepɛn a edi kan no yɛ bogyanamboɔ, akrateboɔ ne ahahammono boɔ. Na kyerepɛn a etia mmienu yɛ nsramaboɔ, hoaboɔ ne bɔwerɛboɔ. Na kyerepɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ akutuhonoboɔ, mfrafraeɛboɔ ne biridumboɔ. Na kyerepɛn a ɛtɔ so nan yɛ sikabereɛboɔ, apopobibireboɔ ne ahwehwɛboɔ. Ne nsisimu no, wɔyɛ ho sika nwennie hyiae. Na aboɔ no duru Israel ma no din ano, 12 sɛdeɛ wɔn din teɛ. Ɛyɛ nsoanodeɛ kurukyireɛ, sɛdeɛ din no teɛ meako, sɛdeɛ musuakuo 12 no teɛ. Na wɔde sika mapa yɔ adaaboɔ no so ntweaban a wɔawɔ no mmɛsa sɛ nhoma no. Na wɔyɔ sika nwennie 2 ne sika nkaa 2. Na wɔde nkaa 2 no hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea 2 so. Na wɔde sika mmɛsa 2 no koakoa nkaa 2 a ɛwɔ adaaboɔ no ntweasoɔ no mu. Na wɔde mmɛsa 2 no ano 2 a aka no koakoa nwennie 2 no mu. Na wɔde hyehyɛɛ asɔfotadeɛ no matiri no so anim fam. Na wɔyɔ sika nkaa 2 de hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea 2 no so. Wɔano a ɛwɔ mu fam kyerɛ asɔfotadeɛ no. Na wɔyɔ sika nkaa 2 bio de hyehyɛɛ asɔfotadeɛ no afaafa 2 no so anim fam wɔase a ɛbɛn ne ntoaeɛ asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no so. Na wɔde bibre nhoma kyekyeree adaaboɔ nkaa no de sosɔɔ asɔfotadeɛ no nkaa no mu sɛ ɛmfam asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no atifi. Na adaaboɔ no antwetwe amfiri asɔfotadeɛ no so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔyɔɔ asɔfotadeɛ n'ase batakari no, wɔnwono ne nyinaa birisi. Na batakari no, tokuro da ne mfimfini, te sɛ adaaboɔ mu tokuro. Wɔde ntamaban abare tokuro no ano ahyia, na ɛnhwane. Na wɔde bibre ne asaawa a ebere dum
ne koogyan a wafra yɔ atoaba nsɛsoɔ wɔ batakari no mu ano so. Na wɔyɛ osika mapa nɔnɔma. Na wɔde nɔnɔma no sensɛne atoaba no ntɛm. Batakari no mu ano no so de twa ho hyiae. Atoaba no ntɛm. Adɔma ne atoaba. Adɔma ne atoaba didi soara batakari no mu ano so hyia. Na wɔde asom sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔde nwura fɛɛfa a wɔanwene no yɔ ntadeɛ yuu no ma Aaron ne ne ma. Na nwura abotitene ne nwura ahokeka abotire ne nwura pieto a wɔde asaawa fitaa a wafra ayɔ. Ne adenwuna bomu a wɔde asaawa fitaa a wafra ne bibre ne asaawa a abiritum ne koogyan yɔɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔboro sika mapa tratra de yɔ aboanimu kronkron no. Na wɔtwerɛ so atwerɛ sɛ nsoanodeɛ so nkurukyerɛeɛ sɛ kronkron ma Awurade. Na wɔde bibre nhoma kyekyeree fam abotitene no so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho adwuma nyinaa wie. Na Israelfoɔ yɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa na wɔyɔɔɛ. Na wɔde tenabea no brɛɛ Mose, ntomadan no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne nkɔtɔkorɔ ne nsisiho ntaaboɔ, ne mmiamu, ne nsisimu adum, ne nyinasoɔ, ne adwenne nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ nkatasoɔ, ne sukraman nwoma nkatasoɔ, ne ntwamutam no, adanse adaka, ne mpoma, ne mpata adwa no, ɛpono no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne kyerɛ paano no, kanea dua kronkron no, ne nkanea a wasiesie sisi soɔ, ne ɛho nneɛma nyinaa ne kanea no ngo, ne sika afɔrebukyia ne srango, ne ɔhye aduhwam, ne ntomadan no ano nkatano no, kɔɔbre afɔrebukyia no, ne ɛho kɔɔbre ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, nkuduo no ne ntaaseɛ, adi hɔ no ntwamutam, na dum ne nyinasoɔ ne adi hɔ no aboboa no nkatano, ne ntampehoma, ne mpɛɛwa, ne ahyiaeɛ ntomadan no tenabea no som ho nneɛma nyinaa, ɔsom ntade a wɔde som kronkronbea hɔ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntade kronkron ne ne ma ntade a wɔde bedi asɔfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na Israelfoɔ yɔɔ adwuma no nyinaa. Na Mose hwɛ adwuma no nyinaa, na hwɛ, wayɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Saa pɛ na ɔyɔe, na Mose hyiraa wɔn. Exodus tiaduanan. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Bosomi a edi kan no da a edi kan no na si ahyiaeɛ ntomadan no tenabea no. Na fa adanse adaka no si mu. Na fa ntwamutam no kata adaka no ani. Na fa ɛpono no kɔ mu. Na siesie deɛ ɔde sisi soɔ no. Na fa kanea dua no kɔ mu. Na fa ne nkanea no sisi so. Na fa sika aduhwamhye bukyia no kusi adanse adaka no anim. Na fa tenabea no ano nkatano no sɛne hɔ. Na fa ɔhyɛ afɔrebukyia no si ahyiaeɛ ntomadan tenabea no ano. Na fa kuduo no si ahyiaeɛ ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam. Na fa nsuo gu mu. Na sisi adi hɔ no hyia. Na fa adi hɔ no aboboa no nkatano no sɛne hɔ. Na fa sra enwo no sra tenabea no ne emu adeɛ nyinaa. Na yɛ ɛno ne ɛho nneɛma nyinaa kronkron, na ɛnyɛ akronkronneɛ. Na sra ɔhyɛ afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa ngo, ne ɛho nneɛma nyinaa ngo, na yɛ afɔrebukyia no kronkron, na afɔrebukyia no nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na sra kuduo no ne ntaaseɛ no ngo, na yɛ no kronkron. Na fa Aaron ne ne ma no bra ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na fa nsuo dware wɔn. Na fa ntadeɛ kronkron no hyɛ Aaron. Na sra no ngo yɛ no kronkron, na woni me sɔfoɔ. Na fa ne ma enso bra, na hyehyɛ wɔn ntadeɛ, na sra wɔn ngo. Sɛdeɛ wo sra wɔn agya no, na woni me asɔfoɔ. Na wɔn sra no nyɛ wɔn daa asɔfodie, wɔn awɔ ntoatoaso nyinaa mu. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no nyinaa, saa ara na wɔyɔɔɛ. Na ɛbaa sɛ afe a ɛtɔ so mmienu no, bosomi a edi kan no, da a edi kan no, wosii tenabea no. Na Mose sii tenabea no, na ɔhyehyɛɛ ne nyinasoɔ,
na ogyinagyina ne ntaaboo no, na ɔde ne mmiamu no biabia mu, na ogyinagyina ne nsisi mu adum, na ɔyere ntomadan no kataa tenabea no so, na ɔde ntomadan no nkatasoɔ no kataa so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔfaa adanseɛ no de hyɛɛ adaka no mu, na ɔde mpoma wurawura adaka no ho, na ɔde mpata adwa no si adaka no so, na ɔde adaka no kɔɔ tenabea no mu, na osii ntwamutam no, na ɔde kataa adanse adaka no ano, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔde ɛpono no si Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ atifi fam wɔ ntwamutam n'akyi, na osiesie ɛso paano Awurade anim, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔde kaneadua no si Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ anafoɔ fam, na ɔde nkanea no sisii so Awurade anim, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔde sika afɔrebukyia no si Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, ntwamutam n'anim, na ɔhyee so aduhwam sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔde nkatano no sɛnee tenabea n'ano, na ɔde ɔhyeɛ afɔrebukyia no si Ahyiaeɛ Ntomadan tenabea no ano, na ɔbɔɔ so ɔhyeɛ ne aduane afɔdeɛ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na ɔde kuduo no si Ahyiaeɛ Ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam, na ɔde nsuo guu mu sɛ wɔmfa hohoro wɔn ho, na Mose ne Aaron ne ne mma no de hohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho. Sɛ wɔkɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu anaasɛ wɔrebɛbɛn afɔrebukyia no ho a, wɔhohoro wɔn ho, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, na osii adi hɔ no de twaa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyiae, na ɔde adi hɔ no aboboa no ntwamutam no sɛnee hɔ, na Mose wiee adwuma no. Ɛna mununkum no bɛkataa Ahyiaeɛ Ntomadan no soɔ, na Awurade animuonyam bɛhyɛɛ tenabea no ma, na Mose antumi anhyɛne Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, efisɛ na mununkum no te so, na Awurade animuonyam ahyɛ tenabea no ma, na Israelfoɔ akwantuo no nyinaa mu. Sɛ mununkum no ma ne ho so firi tenabea no so a, na wɔkɔ wɔ n'anim, na sɛ mununkum no ama ne ho so a, ɛne wɔntu ara kosi da a ɛma ne ho soɔ. Ɛfiri sɛ wɔn akwantuo no nyinaa mu, na Awurade mununkum no wɔ tenabea no so awia, na ogya wɔ mu anadwo, Israel fie no nyinaa anim.